Number one, George Owusu, ɛhe na ofiri bae? Fɔmena. Hwan na wabɔ ne kwaadu? Abiba Dauda, Accra. Kɔɔ! Ɔda in ahemfie. Papa, ɛgya nsu ɛte sɛ woba yɛ show yi so a, yɛwɔ Bible, Quran, abibifo kosua kasa prɛko hyena abodua ne korɔ so pɛ deɛ yi. Wokɔ yɛ asɔre? Roman. Yo. Awurade asomdwe nka ho. Agya, maa ne so, pakyɛw bebree. Bɔ odin ɛyɛ me, Awurade nsɔ so. Ɛyɛ me George Owusu. Na sɛdeɛ ɔyɛ nsa sɛn deɛ asɛ bodua ɛna na nka ɔbɛgye. Me nsa da Bible yi so. Sɛ asɛm a mebɛka yi, nokorɛ turodoo, menni torɔ. Onyame boa me. Agya wo so asɛm bɛn na aba? Pakyɛw, mewɔ Adase Fɔmena. Na sɛ bɛyɛ 4 years ni. Bɛyɛ na nkɔ ase metɔn nam. Nti metɔn nam no wɔ Dompa ase, mepɔn na mekɔ fie. Nti megu so a. Ɛnna wo nkwan mu deɛ tiri ho ne ɛyi. Nti Tiri ho ne yamadeɛ ne ntintin ne kotodwe deɛ. Bɔdi kan ne ɔbaa bi atena a ɔfiri Mampɔnten. Nti time a ɛbɔ a ɛbaa sɛ mekɔyɛ ne ho adeɛ no, ne nkɔfoɔ sɛ ɔmo asɔre a ɔmo kɔ no, gye sɛ mekɔ bi a, ɛsɛ sɛ awareɛ no ɔmo mpene so. Ɔmo kɔ yɛ asɔre? Yehowafoɔ. Ah, witness, ɛndeɛ sɛ wo a wonim. Me ne wo mmienu ansa na mekɔyɛ ne ho adeɛ, ɔmo sɛ ɔmo mpene awareɛ no so. Pakyɛ ɔdaabi. Ahaa. Nti fɔm na hɔ a. Nti wo ne ne woo mmienu no. Nti meyɛ sɛ mekɔyɛ. Na wokɔfa na anom sɛ ɔyɛ witness. Wo ne maame ba hɔ de bi abɛgye prɛko nam de kɔ. Ne maame ba hɔ de bi abɛgye nam kwasɛ de bi akɔ. Mo ku prɛko nso. Metɔn pɔk wɔ fie na metɔn nantwinam wɔ na kwasɛ. Nti ɔbɛgye prɛko. Ɔba abɛgye nam ne ade ade de kɔ. Ba edu sɛ mekɔ ne ho ade ne wanka hwɛ o. Edu sɛ mekɔ ne ho ade na ɔbɛka kyerɛ. Ɔsɛ agyina ɔkɔ witness. Sɛ mekɔ asɔre no bi. Tumi yɛ tumi yɛ sɛ asɔre. Ɛna kɔ bi ɛsɛ. Tumi yɛ sɛ asɔre no mi nkɔ. Ɔmmra no dɔɔso. Ɛdeɛ mmra. Sɛ wo dɔ baa deɛ ɔdɔ. Wura madam yɛ ntwi mo gyama. Nti wu a na wu daasi ebi si wu fɔmuna. Na akɔfa naa nim sɛ ɔkɔ witness. Na mi nso ɔkɔba na mi nim sɛ mi kɔware na wo. Ɔmbɛ ha wo. Nti na ɔno ɔte asɔre mu na otumi na ɔtwe mpena wo mmienu. Ɛna mi ne wo mmienu. Ɔte mi nkyɛn ofiri mampɔnten bɛtena mi nkyɛn. A mi ne kɔ fie a wɔnim mi. Nti mmerɛ a baasa wɔyɛ no ama so no mi hyɛ ɔbɛ bi wɔ Dompa ase hɔ. Na meyɛ sɛ mene no bɛtena ɛbɛyɛ aware na ɔsɛ wate nti megye nɔmba ɔsɛ gye me nɔmba na ɔkɔɛ nti bɛyɛ 4 days mefrɛ no a ɔmfa, mefrɛ no a ɔmfa, mefrɛ no a ɔmfa. Saa ɔbaa foforɔ yi. Yes, eti mewɔ hɔ a na ɔno ankasa baeɛ, ɔno ankasa baeɛ nti ɔbaeɛ na ɔse adekɔ nti a mefrɛ no a ɔmfa no ɔne bɛrima bi na ɛte na bɛrima no ɔno atena one year ni bɛrima ntumi mfa ne ho nka no da. Bɛrima no sɛ ɔkɔ ne bɛrima no ka sɛ wɔ tikya ni wɔ Takoradi sɛ ɔno wofura kra kɔ ne nkyɛn a ɔkɔ a na ɔma no ɛdan baako ɔte sɛ ɔyɛ ne ho adeɛ ansa na ɔne no ahyia mhm. Ɛno nti na mepɛ no a ɔmfa no ntumi nhu deɛ ɔnyɛ ne ho nam sɛ deɛ wabɛyɛ ɔho bɛyɛ medeɛ ɛna mete me baabi nti mewɔ no waa na ɔbaeɛ na ɔse afei de bɛrima no sɛ ɔbɛyɛ ne ho adeɛ nam sɛ bɛrima afei de watumi ne ho aka bɛrima a wɔsɛ wodi kwan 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 wɔde wɔde tua wei na wɔde ti wɔ wura mu deɛ afei deɛ wɔawasɛ ma deɛ mmara mese ba deɛ metumi ɛma bi. Ɔse bra he? Ɔse ya me mmra wedding no bi. Ah! Ɛna mese medeɛ me tumi ma bi. Eti metɔ apɔnkye mua ɛde maa no sɛ ɔmfa. Wode kyɛɛ no? Metɔ apɔnkye kyɛɛ no. Ei woyɛ good. Metɔ apɔnkye mua sɛ mekɔ sini mekɔpɔ mpɔnkye ne nantwie ba. Metɔ apɔnkye maa no sɛ ɔmfa. Na mede apɔnkye no kɔmaa no na mede mekɔ baabi. Nti di bɛyɛ 4 days na ɔbaa me hɔ sɛ bɛrima no wɔ ɔmo yɛ wale wie ɔmo ma bɛrima ɔmo dan baako ɔmo kurom wɔ tɛpɛ ago so wofiri mpa ase na wokɔ ɔmo ma bɛrima dan baako sɛ wɔne bɛrima no nkɔdam nkɔdam ɔyɛ yɛ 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 bɛrima no ntumi amfa ampagya ɛna bɛrima no ne nkɔfoɔ tu kaa no kɔ tata kora. Asɛm ni. Eti ɔbaa yɛ no ɛna mɛ sɛ asan ɛkɔ so wɔsen ɛna mɛ sɛ okay sɛ ne waa na ɔpɛ ɔdo tia kɔ do mɛ deɛ mɛ tiri baabi. Ɛneɛ sɛ bi a wo no asɛm no wɔka asɛm kyerɛ na ɛm sɛ wɔnte. Sɛ neɛ wei awale nti wodi saa na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ. Eti ɛbaa saa no ɛna ɔkɔ ɛɛ back to Accra nti ɔmo aa bɛyɛ 6 months na ɔbaeɛ ɔbaeɛ mu ɔnam ho ntɔn na ɔbaeɛ na ɔso ɔde asɛm no abɛto ne maame anim. Na ɛsɛ 6 months na ɔkɔ nyinaa so bɛrima no ntumi nna na. Ɛno deɛ mennim ho asɛm ɔbaeɛ asɛm a ɔka no sɛ ɔkɔɔeɛ no ne maame mo ɔde abɛto ne maame anim sɛ ɛkwan sɛ na bɛrima no ɛde no ɛrefa so no ɔmpɛ sɛ ɔbɛka but afei na ɔbɛka kyerɛ maame na maame afrɛ bɛrima no kɔ ɔkɔ nti ɔmo de ne nsa ɛrebrɛ no na mesɛ okay nti medi nkɔmmɔ ara na memaa ne sika no ɔkɔɛ me nna nkɔ fie bɛma adwuma mu hɔ ara na memaa ne sika no ɔkɔɛ nti ɛdi bɛyɛ bosom mmienu ɔsan baa biem sɛ afei deɛ ɔmo de ne bɛrima ne nsa. Ɛde biribiara brɛ no abɛgu awareɛ no. Sɛ mate. Nti wɔn a na ɔba me hɔ, ofiri Accra ba. Friday biara ɔba, Monday anɔpa na ɔkɔ. Ɔba wo hɔ? Ɔba me hɔ. Na ne na da? Ɔbɛda hɔ ma ade kye. Na sɛ gya wo so woyɛ saa ɛnyɛ. Sɛdeɛ deɛ ɛno kurom na meka sɛ mede ka sɛ ɔbaa no a wonim sɛ yɛawale no no. Ka sɛ ɔno wɔ se ɔmo de ne nsa abrɛ no. Nti o ɔno ba yɛ wɔ se deɛ bɛma no yie nti ɔmo de ne nsa abrɛ nti ɔne ne hwee biem. Ei na wohu wohu hu evidence ɛkyɛ sɛ ɔgya wa. Kurom hɔ deɛ mankɔ bi ɛna ɔba so a mehu sɛ ka ɔbi ahyɛ no. Nti ɔbaa ɔda wɔ hɔ. Bato ayɛ. Yo. Nti ɔbaa hɔ. Nkyɛn ne eku ato atwe. Ɛbɛdi bɛyɛ 3 days ɛna ɔkɔɔyɛ. Nti ɔkɔɔyɛ no ɛna Friday bi a ɔba, Monday anɔpa na ɔkɔ saa to aso bɛyɛ one year. Wɔ hɔ na ɔfrɛ mi sɛ ne ho nfa no, ɔkɔ hospital no, doctor sɛ wɔnyam na mi sɛ saa, ɔsɛ am sɛ okay, saa na ɛkyerɛ deɛ a mate. Nti na awɔtwe biara ɔsɛ ɔkɔ hospital na ma sɛ ne ne sika na awɔtwe biara kɔ so abɛyɛ 4 months na meka sɛ saa nkyɛn deɛ a ɔmmra ne yɛmfa nkɔto ne nkɔɔfoɔ anim na asɛm wɔ hɔ biara no me nkɔka. Ɛfiri hɔ madam, mefrɛ no a me nsa nka no bio, mefrɛ no a me nsa nka no bio, mefrɛ no ɔmfa, mefrɛ no ɔmfa, mefrɛ no a ɔmfa. Eti ɛwɔ mu ara na da koro mefrɛ na gay bi frɛ no, ɔsɛ owu no nanafo no na ɔne no wɔ Adenta Hospital mu, ɛmogye turu paa ma ɔda hɔ turu, ɔntumi ne me nkasa no na mese hospital bɛn na ɔda. Mmaa no yɛ adane scammers o. Hospital bɛn na ɔda na memmra hɔ na mmɛhwɛ no. Eti mi kaa sɛ ɔdorɔ wɔ se akyire wɔbɛka kyerɛ me no ano mante hwɛ bi mefrɛ no biara ɔna yɛkɔtɔ duro, yɛkɔtɔ duro. Mese ɛna mete mesɛ ne sika meka sɛ no sɛ mehu hospital no korɔ ɔda mesɛ mensɛ ne sika biara bi. Te firi hɔ no madam, mefrɛ obiara, obiara mpeke me kɔ. Megu so frɛfrɛ no ase bia mesɛ meka no mehu no kuro mewɔ hɔ na ɔsɛne me picture bi sɛ ɛɛ nyinsɛn no asɛe nti akwaraa no nie. A yɛyi akwaraa no. Akwaraa no wɔ wei no so, ɛɛ fɛn sɛ phone no so. Nti ɔde akwaraa no bɛto hɔ no na mekyerɛ sɛ no taade wei deɛ ɛyɛ adeɛ a ɛtare dan ho wɔ hospital, nyɛ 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 nyɛ. Ɔmo fa paul yi mu yɛn hwɛ yɛ anatomy akwaraa korɔ no adeɛ ɛtare baa. Ɔde atwa sɛ me sɛ akwaraa no nie na nyinsɛn no asɛe na so. Na woyɛ dɛ hu sɛ tare baa ho? Ɔsɛ mehu sɛ ɛ ɛ ɛ hospital pictures ni bi ɛna watwa. Eti hu hu yɛ hu sɛ deɛ ɔyɛ no sɛ mehu, but na mɛ sɛ ɔba first time na ka meka kyerɛ sɛ deɛ ɔyɛ no mehu saa deɛ ɔyɛ no wonyae, but na mefrɛ no, frɛ no, frɛ no, frɛ no bɛɛ bosome na wampeke. Da kɔmɔ hɔ anadwo 1 o'clock na menya kɔ piki a bɛrima bi Awurade. Piki kɔ no, bra wo na ɛfɛ ɔjɔ nyina mesia ɔsɛ mesrɛ wo, ɔbaa na wo ne ti wo ne ne yɛ kɔɔ no, meyere no ma mayɛ no ho adeɛ bɛyɛ 4 years na abusuafoɔ nyina nim me wɔ Ne kyɛ sɛ awareɛ no ngu yi. Nwui. Mayɛ no ho adeɛ wɔ ha so abusuafoɔ nyina nim me sɛ wɔmfrɛ no bio. Enti ɛhɔ no sɛ biribi a meka no kora kyerɛ no antɔkwa bɛsi, nti mehwɛ ka kyerɛ sɛ wɔyɛ me classmate nti na mesrɛ na waka amate na ɔhyɛ no hɔ. Ɛgya wusuwusu wonyɛ o. Anadwo no wɔn mmienu nkwa na wɔn ɔka bi sɛ dɔkɔ si a bibi sɛ mi na ma ma kura ti wɔsɛ mi papa mi nso sɛ mi bɛn ma dwene etu ka kyerɛ sɛ mi deɛ ɛmi classmate nti waka saa deɛ a mi nfɛ ne biem. Ɛna ɔsɛ wate tare kyerɛ pɛ na ɔsɛn ne wɔn hu wedding pictures nyɛ kyerɛ sɛ ne yere no tefiri wɔn mu sɛ no korɛ fɛ gɛ na ɔfa fɛ bɔ na ɔfa hɔ na mi ka no korɛ nyinaa kyerɛ bɛrima sɛ na wɔde ne deɛ kwan sɛ ɔde ma fa so ni. Ɔde ma fa so na wɔsɛ sɛ bɛyɛ a wɔkɔ bɛgye di no mefa no pictures no mla ɛmɛkyerɛ no nti mede ne pictures ne nyinaa ne naked pictures nyinaa kɔkyerɛ bɛrima no ɔno ɔse na wɔ ne naked pictures na me phone so ɛna ɔka kyerɛ me sɛ na mo sa mo nso mpanimfoɔ nso naked pictures mo de yɛ den. Ɛna ɔka sɛ madam kada se dra ɛna ɔka kyerɛ me sɛ ɛna ɔka kyerɛ me sɛ ne kyerɛ sɛ n'abrabɔ yi sɛ nkɔkorafoɔ nyinaa awura si mfimfini ɛtwitwa naked pictures. Madam ɔwura si ne ntwa na fa yɛ deɛ na ɔkra nti mɛ na yɛ ade wahwɛ mɛ ni nka sɛ nyɛ boys nko ara na ɛdi nsɛm no, papafoɔ nyinaa nso di bi. Eti bɛrima no kyerɛ me sɛ ɛsɛsi a no ɔwɔ Takoradi eti mi mmerɛ hɔ sɛ Takoradi hɔ de mi ma tɔ ɔpɛde ɔno ma fɔlɔ ɔno wɔ se fɔfɔma se deɛ ɔma tie nyina kɔhyia neutral ground wɔ Yamansa. A mode ntɔkwa ɛkɔ ahyɛ so. Dabi. Na wokɔhyia no ɛdɛn? Wɔsi nnua no wɔhwɛ sɛ nokorɛ sɛ ne tumi ayɛ saa mpa eti mpɛrɛ ba mi fa wɔn baako ka mo efa ka ɛna mokɔhyia yɛkɔhyia no Yamansa yes junction. Yes, ɛna wɔde picture ne nyinaa kyerɛ no. Ebi hyɛ no wɔ se mentwe ma no sɛ twe mentwe ma no paa deɛ a gye sɛ me me nsa ka ɛka ma ɛwɔ kaa wabɔ mentwe ma no te hɔ no na wɔde fofofo kaa no kɔɛ to kɔɛ enyimɛ bɔ ma no fɛm sɛ ɔbaa no sɛ wɔ wɔn wɔn ma tena pɛn na twɛm bɛyɛ sɛ 10 years ni. Woyɛ ne ho adeɛ na metema sa ɔba no kasa wɔyɛ torofoɔ. Woyɛ ne ho adeɛ ɔse mfeɛ mmiɛnsa ni. Mene twa picture no 22nd December 2025 a ɛwɔ eh, phone so. Nyɛmɛ na mɛtwa phone wotwa yɛ ara date nyinaa aba. Ɛti ɛtoro ni hɔ. To ɔba no kasa ɛtorɔ. Tefiri wɔ no so obiara obiara ɛmfa bi nti meyɛ sɛ mede kɔto ne maame no na maame bi sɛ menya abotire na ɔmo ɔmo yɛ nkramofoɔ nti no ɔbɛfrɛ ɔmo nkramo ɔmo bɛsɔre wɔ ɛɛ dompa ase nti ɔne maame no ɛbɛkasa na ɔbɛkasa mu na afei ɛkyɛw fa bi agɛn de aba eti maame no kɔɛ na maame no bɛka kyerɛ mi sɛ asɛm a papa no ɛka no sɛ ɛne maame deɛ nti sɛ fɛs ne biem ti wɔ me nna ebi no nso de mi si asɛm bi ɛna wɔ bi na maame hwɛ mu a sɛbi sɛbi ɛnkwasɛsɛm. Eti wobɛgye sika wɔ ne hɔ. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ, Saa na ɛteɛ deɛ a, me deɛ, sɛ wo, sɛ fine, sika no ka bɛduru hɔ, wamfa kwan pa so, na mmom sɛ wadua mu nyansa bi, sɛ mi anka sɛ na ɔresan kaka deɛ a, me, ɛsɛ mu na menam, me, ɛsɛ mu mekɔ, ɛti Roma asɔre koraa magyae. Sɛ sɛ wagya asɔre no. Yes. Woka me a. Me paa mebɛkyɛ wo. Meka memfa nkyɛ wo a. Wobɛtu kwan. Mɛkɔ baabi. Akɔfo apɔnkye. Na sɛdeɛ mede ne honam picture twa to me phone so no, wɔde san firi Takoradi aba. Nti sɛ deɛ na ɔnyɛ ma wo? Sika a wɔgyee me sɛ nyinsɛn a ɛnyɛ nokorɛ menim sika. Ba wo koraa na ɛsɛ wo wotua ayefrɛ ma papa no. Wo no ɛyɛ sɛ wotua ayefrɛ. Yes, sɛ me menim. Ɛti sɛ sɛ. Wonim. Yɛhwɛ papa me agya wusu me me deɛ nokorɛ mɛka kyerɛ wo ɔbaa a wo no wase ne pɛ a wo ne ne wɔ hɔ ɛna ɔbɛka kyerɛ wo so wanya bɛrima foforɔ wotɔ apɔnkye koraa kyɛn no ɛma ne de kɔyɛ ayeforɔ a wonim sɛ ɔne bɛrima bi te kuro bi so ɛna waba abɛka kyerɛ wo abɛto wo mmrada sɛ ɔne bɛrima no ɛni hɔ ɛka ne papa mu no a wopɛ sɛ wo ne ne tena no si mu kɔ n'awofoɔ hɔ Kɔbisa sɛ, Mo ba yi, na me ne no na ɛte, ɛna ɔnyaa barima, na wabɛka sɛ barima no nni hɔ, because ɔka kyerɛ wo sɛ barima no ntumi ne no nna nti, wofi sɛ woanya adufudeɛ, ɛna wo ne no da, ɛna wo ne no da, ɛna ɔno nso ayusu n'adwene. Eti ɛyɛ sɛ ɔno ne kunu no, ɔbɛgye w'ayefrɛ. Madam tie, mmerɛ a ɛbaa saa no, mekɔɔ kurom hɔ, mekɔɔ kurom hɔ, mekɔɛ na mekɔtoo ne sista kunu, na ɔse Papa no ne kokofoɔ sɛ hwee nti ɔkɔ wɔni hɔ nti papa no ba a wɔbɛka kyerɛ no sɛ sei na ɛsi nti efi wɔ no kɔ bi a ɔsɛ papa no maa nti papa no baa yɛ no na bɛtu wɔ bi ne kɔ no kɔ hɔ na papa no ɛka saa asɛm a. Eti agya wo susu so ampa no woyɛ bɛrima no bio sɛ wo paa wo yere a wawale no na ɔkɔto obi mmrada sɛ me ne me kunu agyae na nipa korɔ no ampa mu anhu na ɔstate ne ne twe mpena sɛdeɛ wo so wobɛkɔ siri mu no eti ka wo nka ɛbɛyɛ wo dɛ. O me deɛ maame ɛnyɛ me dɛ but me no court ni afi me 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 no me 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 ma ma nyɛ mo. Wo sika sɛn na akɔdi mu wo sika sɛn na akɔdi gɛn no. Oh me sisi abɛyɛ 20,000. Bɛyɛ 200 million. Yes. Etuo ntua wɔ adeɛ ma wo. Saa na woka yi. IBJ mo mfrɛ ne me deɛ nokorɛ na maka kyerɛ sɛ papa bɛ girl ne wane waye frɛ kɔso wafo obi yere deɛ kwan ɛfa so a wone ne mmienu mo sɛ makɔnyem a wogye wo sika deɛ ɛwɔ wone ne mmienu hɔ ba ne nokorɛ mu no wo nso woanyɛ ade ei obi fa wo yere a ɛyɛ o sɛ ɔne ne da a ɔntumi ne ne nna o ɔnim na ɔde ne ti kɔ wura mu ɛti wo na akɔdi ama no IBJ mo mfrɛ ma yɛn na yɛnkɔ yɛn anim Difo wo deɛ abrampa wɔn nenam na asɛm na yɛka no wo baabi asɛm no afei na wabɛtra sɛ te so asɔre akɔdwo nsɔ. Malady asɛm no emu wɔ werɛm kakra sɛdeɛ me nua bɛrima wosi ka wɔ asɛm no deɛ na nka menim sɛ ɔka kyerɛ wo sɛ ɔɔku no na ɔka apɔnkye de maa no ɛberɛ a Wotaa akyire sɛ awɔdeɛ no nkɔ soro deɛ, ne nka ɔni kwan sɛ ka wo try sɛ wo ne no. Korakorakorakorakora, wo fi so anya adufudeɛ. Mm, aha, to bo ase. Ɔba bi yɛ ɔba n'adwo. Dabi, tie. Na ɔba n'adwo a nti na na kyɛ, eti ɔba n'adwo a ada oni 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 baabi da. Wo fi so anya adufo de. Ɛna wodie. Ɛna wodi because ne kun ntumi ne ne nna. Yes, ne kun ntumi ne ne nna. Ɔho, ɔsɛ kwan ɔfa so bi ti ne kunu, ɛne kwan ɔfa so bi ti wɔ ne nyinaa na ade comment. Ne nyinaa de comment. Eti sɛ ɛkɔba sɛ wosi wobɛgye sika no yɛnkɔ. Yɛfrɛ ne sɛ mpo. Hello, yɛfrɛ ne sɛ. Abigail. Ahemfie 106.1 FM. Nokorɛ Hello, Abigail. Abiba. Hello. Maame Abiba. Yes, dear. Na ɛte sɛn? Yes, my dear. Me dɔfo me ho yɛ na mpakyɛ wo nso ɛ? Ɔbaa pa me nso me ho yɛ paa meda ase paa sɛ watie me call yi na wagye me so. Wo maame Ɔhene ni na mekasa firi Kumasi Adum Ahemfie TV yi. Mepaakyɛw, wonim papa bi a yɛfrɛ no Agya George Owusu Nankwase? Mepaakyɛw, ae, w'adaworoma menim no. Ɔde n'asɛm bi abɛdaa yɛn sɛ woayɛ no frakadam. Deɛ ɛdi kan, ɔne wo wɔ hɔ sɛ mobɛtena, ɛna woka kyerɛɛ no sɛ woanya barima bi. Na barima no ntumi ne wo nna. Ne nyinaa mu no, wokɔwalee barima no na da a wowale koraa ɔkyɛɛ w'apɔnkye. Bɔn, bɔn da kɔ. Enti wokɔ awadeɛ no wieɛ no, bɛyɛ bosome nan na wobae sɛ awadeɛ no agu. Ɛna wo startee sɛ wo ne no retwe mpena. Wo ne no retwe mpena. Ɔwɔ hɔ a na wotoo ne nkra sɛ nyinsɛn aba. Watuatua nyinsɛn no ho sika a, afei de akɔyɛ mango ase draba. Bɔtɔ ama, bankye ama. Deɛ ɛwɔ mu ara ne sɛ nyinsɛn no asɛe. Sɛ woboa, woda so ne wo kunu no wɔ hɔ. Enti na kyerɛ sɛ akɔyɛ te sɛ wobɛdaadaa no ma ɔne wo kunu no koraa bɛhyia wɔ Yamanansa Junction. A wo naked video, wo naked picture wɔ ne phone so a, yɛn nyinaa de yɛn ani ahwɛ bi a, ɛneɛ ɛyɛ ano ɔden. Sɛ si abɔnten a, sista, wanhwɛ abɛnom aduru awu. Enti no yɛ koraa mesrɛ ne sɛ, nka nkora nkora na ɛyɛ yɛ saa nneɛma atwitwatwitwa naked. Na wo papa pɛ ne mu deɛ, wei, wo de yɛ dɛn? N'asɛm yɛ tiawa, ɔso wabɔ ka 20,000, wɔgye ne sika, wada ama, na ayɛ ma, ɛno ti na mefrɛ wo. Asɛm yi, wosɔ mu sɛn? Nyame nhyira wo, Nyame nhyira wo, ɔwɔ mu. Deɛ ɛtia nyinaa ne sɛ ɛnokorɛ sɛdeɛ wɔka sɛ ɔne me atena pɛn no. Na maame, deɛ ɛkɔbaeɛ nie, me ne no atena agya, na ɛberɛ a that was I think sɛ um, October mu sɛ biribi saa, ɛna ɔde ehuu me bio. Na hu a na ohuu me no yɛ mekɔyɛɛ me invitation card na makyɛ ama no asa. Nti na mekɔyɛ bi aka ho na nnipa bi mu wɔ hɔ a menyaa bi maa wɔn yɛ. Nti mekɔ kɔkɔyɛɛ bi. Meba no na mehuu sɛ eh, wɔwɔ other side wɔ Dopaase dwom hɔ. Ɛna ɔfrɛɛ me. Ɔfrɛɛ me sɛ memmra. Ei, wo ho nni akyɛ o, wafe me na mese mewɔ hɔ o. Me ho te sɛ, me deɛ memfa me namba ma no na maame mede me namba yɛ dɛ ɛmaa no. Mede namba no maa no no, ɔfrɛɛ me ara mamfa. Nti da ɛtɔ so 3 days na ɔfrɛɛ na mese o, Chairman deɛ akɔyɛ ni o. Seesei Nyame adom, bɛrima bi ato me mu a yɛbɛware nti invitation card koraa na wohia a na mefiri hɔ reba no mekɔyɛ bi. Nti no, seesei ade akɔ, oh wɔn na ɔse ɔni problem, ɔpɛ m'asɛm sɛ me me nsa manyɛ no bɔne na mese o, meyɛ aware paa nti problem biara nni hɔ. Nti na ɔne me didi nkɔmmɔ ne ade. Ɛna meka kyerɛ no sɛ o, mepɛ eh, apɔnkye atɔ because ɔne hɔ na mete, mete Accra. Mepɛ apɔnkye atɔ na ɔka kyerɛ me sɛ apɔnkye deɛ ɔne problem ɔno ɔkɔ tirim kɔtotɔ bi. Ɛna meka kyerɛ no sɛ okay, meda no ase. Na ɔbɛnya bi ama me deɛ ɛneɛ menha me ho koraa bio mu mmisa bisa nti no. Saa deɛ a ɛneɛ wɔnyɛ wei, ɔmmisa ne boɔ no ahe a menya at. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ menni problem ɔde ba. Nti Friday a meba abɛware no, Friday Saturday, Friday no no anɔpa na ɔfrɛ me sɛ o wɔde apɔnkye no reba. Nti menhyia no abɔnten na menyɛ na mete dwom ase. Ɛnneɛ mɛhyia no. Nti me ne me kunu nyinaa, bɛrima na na mebɛware no nyinaa na megyina abɔnten, yɛfie junction na ne yɛgyina. Ɛna na metwɛn no sɛ wɔbɛba. Nti afei mefrɛ no a akyire a megyina hɔ na braa bi bɛka kyerɛ me sɛ eh, n'apɔnkye na ɛbɔ abɔnten hɔnom no. Nti me menkɔfa. Nti mekɔfa apɔnkye no, me nyinaa na me kunu kɔsa ne apɔnkye na mefrɛ no sɛ na adɛn na wode apɔnkye Ma, maame ei, maame, ɛhɔ biara ne apɔnkyesɛm no, mfasoɔ biara nni so. Ɔhu sɛ wɔyɛ, ɔyɛ wild allegation. Asɛm a ɔreka no ɛyɛ hu. Mepakyɛw, Yɛmmra Madam, asɛm me, no me, so eh, sɛ ɔbaa maame ei, walefoɔ. maame, Tie, tie, tie. wonni, eh, sɛ ɛbɛha bi kɔ ama me a mensrɛ wo. Daabi, wo Wotie deɛ me. yɛ, daabi tie, yɛ ne yɛafrɛ wo. Apɔnkyesɛm no, me, Tie. mepakyɛw, eh, mepakyɛw, Wadawoma, mepakyɛw. Mpakyɛw mebɔ ne kyɛw ama. Apɔnkye no, apɔnkyesɛm no, apɔnkyesɛm no hia yɛn. Apɔnkye no hia yɛ saa. Eti apɔnkyesɛm no, ɛho hia yɛn. Ɔse na wo wa woda so ne wo kun te, ɛna wobaa ne nkyɛn. Yɛmfa mfiri hɔ. Ɔwoo me ei, ɔwoo me, apɔnkye ho hia deɛ a, mate meda ase. Na mmom no. Saa ɛɛ George George so called George no, deɛ mepɛ sɛ ɔte aseɛ no sɛ, ɔno tam ɔno me ne me kunu te ɔno se me menyae me kunu na memmra na memmɛtena ne nkyɛn memmɛtena mensa me nneɛma mmra me maame. Ah, ɔno ka kyerɛ wo sɛ ɔno ka kyerɛ wo sɛ kɔgyaa wo kunu. Ahaa, na me ɔmpɛ dan ma me wɔ eh, me kurom hɔnom na me mɛtena hɔnom na eh, December no wabɛyɛ me ho adeɛ. Ɔne ɔbaa nso na teɛ. Ɛna meka kyerɛ no sɛ, me bɛrima a wate sika yi ma ɔbɛrima no nyɛ me bɔne biara, na ɛsi dɛn ɛna me mɛgya nti saa adwuma no deɛ menyɛ. Enti mekaa na mesɛ ɛsi akora mpo no, mafa afuro, me ne bɛrima no nyɛ, me ne me kunu no nyɛ. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ, o, ɔno koraa wɔpɛ ba a ɔnnya bie. Enti sɛ me ne me kun nko no ɔni problem sɛ ɔbaa deɛ nti mehwɛ no ma no wo nti me mmra ɛna me sɛ still me mma nti na sɛ wɔtwe me wɔtwe me no ɛna saa time no mu nyinaa na menyɛ mo no ebi a ɔne me di nkɔmmɔ a me ne ne di nkɔmmɔ ɔno nso ne me di nkɔmmɔ nti a ebi a me ho meka me ho dodo ɔsɛ o ɛne ɛgye hundred cedi na fa kɔtɔ duro anyɛ saa nso so ebi wɔ hɔ a ɔsɛ a na sɛ de wonya nkɔ hospital nti o nyankopɔn yɛ ade bi a date sɛ yi nti date no ɛba bɛdu no. Abiba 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 mepaakyɛw nya abotrɛ nkɔmɔ ne yɛdi nti ɛduru baabi a na mabusa w'asɛm nti na kyerɛ sɛ bra George no onim sɛ wo ne wo kun na nyem ɛna ɔno sɛ ɔbaa deɛ wonyem koraa ɔbɛhwɛ wo. Ɛna wo ɔbaa no nso wo ne barima bi nyem no, wotumi te aseɛ sɛ barima foforɔ nso nhwɛ wo. Ei, Abiba! Daabi, daabi, daabi. Hwɛ, bra na na kwan seesei no, eh, mɛka no sɛ ɛyɛ nua nua asɛm bi. Ɛnyɛ eh, mpena ne ade. But ɔno na ɛpɛ sɛ ɔde m'adwene kɔ, na me nso memfa m'adwene nyɛ dɛn. Ɛma nti ne korakora nyinaa ne sɛ, mummy, ɔno sɛnea ɔsi yɛ no, ɛna ɔbɛfrɛ me, ɔbɛfrɛ me na me kunu kɔfaa, ɔyii ne number na ɔfrɛɛ. Ɔfrɛeɛ no, ɛna meka kyerɛɛ no sɛ, me kunu afrɛ me, na me menni problem, nti ɛyɛ ɔno ara n'asɛm. Ɛna ɔse ɔnim sɛdeɛ ɔbɛsi ahandle. Nti na kyerɛ sɛ ɔno tumi kɔhyiaa me kunu, me kunu bɔ me amaneɛ sɛ ɔkɔ akɔhyia no. Ɛma ɔno de me me naked picture akyerɛ, na me mede me, ɔde me naked picture akyerɛ ama wakɔ me maame mo hɔ nom, ɔnkɔɛ wankɔto me papa, me nsa kunu na ɔkɔ kɔtoo no ma ɔkyerɛ mu, nti akyire no a ɔmo Wɔn huu, wɔn bisa me a me kyerɛ mu kyerɛ wɔn sɛ sei na ɛteɛ no, ɛna wɔn se wo nte hɔ bio. Na wonim sɛ ɔbaa no ne barima na ɛteɛ na wo pɛ sɛ wo, wo twe no de no ba wo nkyɛn bɛware no anaasɛ. Abi bɛgyina na memusa no asɛm. Agya Wusu, adɛn na wonim sɛ ɔne barima na ɛte na wo se ɔntu mmra na wabɛha dan ama no? Maame, ɛnyɛ nokorɛ. Nokorɛ biara nnim. Ɛnyɛ nokorɛ. Nokorɛ biara nnim. Na nti me, sɛbe, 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 mprɛ aduasa, nti me gyimfoɔ turo sɛn sɛ obi ne obi te, na me nsa bɛka. Ba sɛdeɛ ɔbɛka kyerɛ wo sɛ wagya awaleɛ na wampɛ mu anhunu, na wo startee sɛ wo ne no retwe mpena deɛ, biribiara yɛ possible. Metu ho anamɔn, mekɔɔ fie hɔ, ama yɛsi papa no nni hɔ, ma, mekɔ, Ah, ba sɛ papa no nni hɔ a, ɛno nkyerɛ sɛ mmuaeɛ a wopɛ wo nsa ka. Ba wofii sɛ woanya adeɛ a ɛfo na woredi. Deɛ woka no nyɛ nokorɛ. Abiba. Mummy. Metie wo. Aha, enti seesei no, ɔno kɔe a yɛtuatua no no, ɛna ɔno se saa adeɛ neɛ neɛ ɔno de ne naked picture bɛkyerɛ ayi dompa ase ne fam na hɔ nyinaa sɛdeɛ m'abusuafoɔ no te anaasɛ ɔmo ɔmo hu a ɔmo bɛba hɔ aba abɛpa kyɛw anaa biribi nanso Nyame anim no kura mɔmi bɛrima no so ɔte me madi even eh, 12 million 1002 kura wɔboa wɔn ka nokorɛ wɔn ka nokorɛ na ɔnam hɔnom no na sɛ me me kunu pɛ na asɛm a ɔbɛtwem a Obetumi aba abɛgye no ɛɛ obetumi aba aba abɛsi no. Na hwɛ bra bɛn na ɛwɔ Ghana ha sɛ ɔbaa koraa bɛyɛ ɔbɔne a wobɛtumi de ne naked picture akyerɛ dompa. Wo deɛ paa ebetumi akye wo. Ɛwɔ phone so de yɛ. Eti ɔno te sɛ ɔno kɔ akɔ ɔde ne naked picture de ne nam deɛ a ɔnyere ne ho na me nso kwan a mɛfa so a me me ho Ɛbɛsian, me ho bɛsian. Nti ɔno nso baabi a ɔpɛ biara ɔnkɔ nkɔgye ne sika, menni problem biara. Because mummy, sɛ maame ne wo. Abiba, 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 ma menka nokorɛ bi nkyerɛ wo. But Abiba, ma menka nokorɛ bi nkyerɛ wo. Wo ne papa yi mmienu, Abiba, ma menka biribi nwie. Wo ne agya wusu no mmienu nyinaa moayɛ mfomsoɔ kɛseɛ. Mo mmienu no nyinaa no, woadi agya wusu no, woanka no nokorɛ. Na agya wusu no nso yɛɛ sɛ wanya adeɛ ɛfo because woadi kan ka kyerɛ no sɛ wo kun ho nni hɔ dea, ɛne ɔno wobɛdi. Ɛna mo nyinaa mogye tom. Enti adeɛ no a mo mmienu moayɛ no nyinaa no, ayɛ te sɛ wode counterfeit akɔtɔ wii. Obiara deɛ nyɛ. Agya wusu no ayɛ bɔne, wadi obi yere. Ɛna wo nso woyɛ ɔbaa bɔne, woanka nokorɛ. Enti mo mmienu no, Agya Wusu, saa ne picture no a, ne naked picture no, Ghana mmara mu, yɛbɛtumi akye wo. Enti wo pɛ a, delete, wo so wobɛkɔ serɛ mu deɛ a, Kɔsrɛ mu na de korɔ a wokɔyɛ no sɛ nokorɛ bi wɔ mu a nokorɛ mpie. Me deɛ ɛyɛ me judgement because ade a lady wei ayɛ no ɛnyɛ ɛtan egu mmaa anim ase ɛna woso agya wusuru woanyɛ ade na woyɛ sɛ wopɔ bɛdufoɔ da Wonya asɛm ɛdefo de. Eti Abiba, wo so sika bia ne sika bia ni hɔ a, ɔsɛ deɛ ɔpɛ tia no no, ɔno nso bɛkɔ sirem akɔfa mpɔnkye. Eti deɛ ɔhɔ, yɛbɛte. Difoɔ bra mu. My lady, eh, yɛbɛda ase, yɛbɛda ase paa na sɛdeɛ na woka Abiba asɛm no, sɛbi mprɛduasa, ɔbaa wife a wokura na ɔsɛ wonyim wo that time. Na wode gyigyi agyigyi obi sika di. Awura wo ho. Agya Wusu, yɛnka nokorɛ, ɔnye mo ne no dae. Wonna da. Ɔkaa sɛ ɔnye mo ne no ana? Time a ɔkaa sɛ ɔnye mo no. Wo ne no ana? Wamma hɔ bio. Wamma hɔ bio. Ayo. Bɛyɛ four months. Ɛna meka sɛ ɔmmra na yɛnhu no nkurɔfoɔ ansa na mefrɛ no a mesan ka bio no bɛsi. Yo. Ma lady girl ne tirim ɔden bom. Papa. Saa Abiba no bɛtumi akum nipa bi a wanhwɛ ne yɛ nipa no because adwene ekuta no ne nipadua no ekuta no ne nneɛma egu no ho no asɛ N'adwene ahye, ɔnnim deɛ ɔde ne nipadua yɛ. Ma no di. Gay wei yɛ obi a sɛbe mpɛ duasa sɛ barima no retie yɛ nea ne kunu ne yere no wɔnya ne ntɛm. Wɔnya ne yere ne ntɛm koraa. Anyɛ saa abaa wei bɛtumi apɔɔzen no. Obi a wonim sɛ wo ne bɛrima teɛ na sɛ bɛrima no koraa no obi bɛsɛ wo pa a ɛde na ɔsɛ woyɛ. Wotumi ka kyerɛ bɛrima no sɛ wo kunu bɛrima ho nyɛ adwuma. Wo kunu bɛrima ni hɔ na woka kyerɛ bɛrima sɛ wo kunu bɛrima ni hɔ no mama lady na wotwe nipa no adwene dɛn aba so aba so ɛno na mma onya akwansa ne te deɛ a gye ne ho pictures na mmom sɛ menni hɔ a wode akaakaa me ana me nua bɛrima nso bɛrima panyinto wɔgye obi picture bɛrima ɔbaa ehu naked ɛde egu ofon so sɛ sɛ nyame anyɛ wado no sɛ ɔfon efirizi na de kɔ na sɛ eyi a wobɛ wobɛdam obi ho na ade kɔ abɔnten egu fon so eti anɔpɛ ɛni ɛne sɛ anɔpɛ kɔ ɔde ka hwɛ ansa na woba ɛsɛ ne kyɛn bia wotwa ansa na wakɔ akɔda nneɛma esisie no ɛyɛ nneɛma ɛtan saa nka ne kwan kyerɛ wo adeɛ woyɛ wɔyɛ no ɛtan paa wakɔ nyɛ obi yere adefoɔ deɛ wowi bi a wodeɛ wi bi na naked picture paa egu fon no sɛ sɛ ne deɛ na sɛ ɔkyɛ sɛ egu soso ama ne years na de egu soɔ wɔn bɛ six months Ti eight months nie ɛna gu fon soɔ anadwo wohwɛ awia wohwɛ anwummerɛ wohwɛ na wopɛ sɛ ɔkyɛ sɛn koko gyina ti ɛfirifiri fon no so na adeɛ woyɛ no nyɛ ɛna ma lady mesrɛ no ɛsirem na ɔsɛ ɔbɛkɔ akɔtɔ pɔnkye no bi odiifo pɔkɔ bɛm no ne nyɛ adwene because wokɔ wode ka wode ka wode ka bɛtumi ku nso ɔbɛku ɛyɛ obi yere yes ɛnti wokɔ yɛ nsɛm akɔ dɛ Bɛɛma wo kɔ sirem akɔ adɛn. Ɛti kura nka yɛde hyɛ ɛho din. Mi na meka kyerɛ wo. Because wɔde counterfeit akɔtɔ wi. Wo nsa bɛ kyerɛ. Wobɛdɔ kɔka sɛ na polisi na ahyia wɔ. Wobɛdɔ kɔka saa asɛm wɔ yi. Wobɛdɔ kɔka saa asɛm wɔ yi. Eti bɛyi asɛ sika no koraa no twa so. Twa so ɛmmɔ so da. Ɛnka ho asɛm. Sɛ bɛɛma no kɔ na ɔsɛ wokɔ a ayɛ sɛ asaa de wɔ yi no mi nketenkete bɛtumi adi wɔ akyi. Ɛbɛdum na ebi no ɛbɛgensiw. Ɛbɛdu mmerɛ bi ɛbɛgezi wo ma. Ɛbɛdu mmerɛ bi ɛbɛgezi berɛ a wote fie a woyare ɛbɛgezi wo. Enti masa twa so na hwɛ kwan a ɛbɛfa so a wo ne bɛrima no bɛkasa akɔ fie akɔpa akyɛw sɛ na wonim ɔbaa no daadaa wo ana w'adwene yɛ ɔsɛ ɔbaa deɛ ɔdaadaa wo no a wɔyi ne ho kyɛw na ɛde yɛ a ɔsɛ wokɔforo mpa no ana wakɔforo nti wosrɛ bɛrima no ɔmfa nkyɛw na deɛ ɔsɛ ɔyɛ ma no bia pata bɛrima no sɛdeɛ ɛbɛyɛ ho bɛsan ɛma ho ngu nsira ɛwɔ sunsum mu ɛsɛ bɛkɔ tia wo ɛnyɛ ɔdwe sɛ mekum apɔnkye mekum apɔ ayi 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 ɛɛ prɛko prɛko eti mi no meyɛ nankwanseni metu kwan kɔ srem kasa ɛmaa ne nam wɔn a wɔn ti sim kura no biribi ka wɔn o wɔn a wɔn ti srem biribi ka wɔn mu me nua me nua no maama nka no kwankyɛn o wɔn a wɔn ti srem no ɛka wɔn mu eti mesrɛ wo saa nneɛma wɔ yi mekɔ srem mede wɔ bɛyɛ sei mɛka no gɛɛ no one wɔne nada. Wo nna da hunu adagya do bɛma ahyɛ n'ase nna da. Number two wɔyɛ obi yere na wo sa so atwa ne ho akɔka akyerɛ ne sɛ na nna da no kɔ ɔnye wo sika. Yɛn nua ma no wɔn gyagya kwan kwan wɔn yi wo na wɔn da na sɛ wɔn ka ma lady medɔ nyame da wo adwuma no bɛba hɔ aba da ka no nti gyae fa sika no kyɛ ɛmɔ so da sɛ ɛbɛyɛ wɔn nkogu ase ma lady meda ase. Meda ase paa daase brɛ ɔsɛe. Dector aane ɔno nso wɔ ha ɛɛ. Akua Afrakoma, Statiwa, mo dɔɔso. Anthony Duku nka nyansasɛm bi, ɔse ansa na abɛ join Soloku no, leader na odi anim bisa no sɛ he ɛne yɛrekoro Soloku no a wakɔdi line mu sɛ bɛyɛ na mokɔ na moba a wobɛnya kaa de sika ɛdɛn ɛde aforo kaa ɛgya wusu eti na ɛsɛ nka wobisa mu asɛm no no ane ɛɛ Nana Makobi Akuako Maabena eh, Nicholas Asante, Commander Omai, Emilia Kofi, and of course Kendeidi Mom P, Janice Amo, oh, maba ma na aboro so koraa, Janice adeɛ pɛ na, ei, adeɛ pɛ na, amente wo nkakye, Evelyn Obi Yaa, Ɔman Hene Channel, yɛda mo ase papaapa sɛ moaba, sesei deɛ mo dɔɔso, edin no mentumi mobɔ, momfa nkyɛ me wai. Momfa nkyɛ me paa na ɛnyɛ boapaeɛ na motaa mo maame akyi Awurade ɔsoro agya Nyankopɔn ɔnhyira mo na Abrampa hmm. My lady, meda ase, Nyame nhyira wo biom. My lady, mɛka biribi akyerɛ Agya Wusu sɛ nneɛma bi wɔ hɔnom a wɔyɛɛyɛ a mistake wɔ mu paa. Nokorɛ. Ɔn sɛ awuraa no wapɛ no ana ɔso ɔne obi ɛɛbɛware. Ɔkɔ baeɛ no na ɔso ɔnya adagye. Deɛ mistake a ɔyɛɛ no yɛka kyerɛ no na ɔso ɔnya adagye. Hwehwɛ mu hunu sɛ awadeɛ no agu ampa. Ose mekɔɛ na ne papa nni hɔ. Ne papa nni hɔ ama no nkɔɛ na ɔda so redi. Awadeɛ no agu ampa ansa na nka Agya Wusu na wosere. Wobɛkɔ ho a wakɔ. Nti Agya Wusu ɛno deɛ Nyame anim ni. Ɛsɛ wo sɛ wo yɔnko akoma fa nsa ka wo deɛ. Ɛhwɛ. Obi di wo yere a ɛyɛ wo. Wokae style pa a wo ne no yi. Ɛsa wo dada ma na wosu prako su. Ate. Na awosoɔ so agu ate agu so. Ɔho woso kyɛ. Wohwɛ star paa bi a wo ne ne yi a. Oyi ma obi a. Sɛdeɛ ɔbaa yi tumi fi mu bie mu. Na afei wosu prako su. Melody. Ɛgya wusu. Ɛdeɛ na meni mu. Ɛdeɛ na meni mu. Ɛdeɛ na meni mu. Ɛdeɛ na meni mu. Menkwan. Melody nti deɛ meka sɛ ɛgya wusu. Ɛhɔ deɛ wanya deɛ. Ɛwɔ sɛ nka atumi hwehwɛ mu kɔsi aseɛ na hunu sɛ mu da hɔ ansa na firi no wobɛyi a woakɔyi. Enti seesei ɛhɔ no deɛ Nyame anim ni. Awuraa no atwa wo ntorɔ nanso woanyɛ adeɛ. Woanyɛ adeɛ yɛka nokorɛ Ɔno nso akyerɛ wo. anyɛ adufudeɛ. Nokorɛ no nyinaa no no. So ahu? Kɔs yɛaka kyerɛ no sɛ bɛrima no mmɔ nɔma. Bɛrima yi nso ho mmɔ nɔma deɛ a na Ne ɛsɛ. bɛrima twe tenten sɛ ahoma a ɛhata Ɛhata so nneɛma. A mfasoɔ biara Ɛna ɛhyɛ nni so. trousers mu. Ae, ɔno Nti ɔno nso na ne deɛ mu ɔden. Na anka. Ɛna ɔsɛ ɛneɛ woware no Sɛ na na me anka menhyɛ ase. akyire. Wakɔ sirem akɔgyegye toantin ne nneɛma. Ɛne ɛyi nutan. Ɛna wawe Ɛna wahyɛhyɛ nsa ne adeɛ a. Ne pɛɛkyi ayɛ den. So ahu? Nti ne pɛɛkyi ayɛ hann na ɔnte gyae. Nti agya Wusu, woanyɛ adeɛ. Ɛhɔ deɛ Nyame anim nie, sɛ woantumi anhwehwɛ mu anhunu deɛ ɛwom no deɛ, ɛntwa yie, Agya Wusu. Na my lady, mɛsrɛ o, sɛsɛɛ bi na awarefoɔ bi teɛ deɛ my lady, bebree agu, wɔn agu awareɛ anim ase o. Sɛ obi te sɛ Abiba, sɛdeɛ n'ano ɔden si wɔ phone yi so, na menim sɛ ɔbɛka sɛ mene Agya Wusu koraa nna. Sɛdeɛ ne wɔredi nkɔmmɔ no, my lady deɛ na anka menim sɛ ɔde rekɔsi ara ne sɛ, me ne Agya Wusu anyɛ hwee, megye too mu deɛ nanso me ne no anna. Enti bɛɛma yi a ɔware awuraa yi asem yi wate na ɔdɛte ho? Dabi, my lady, mmarima no bi nsɔre. Ɛduru baabi a saa nneɛma wei, my lady, ɛku mmarima no bi sunsum. Ɛsɛe bi adwuma, ama bebree abrabɔ atete apansam. Krakye wei so ɔtiee na anɔpa yi, my lady, ɔnyaa bi ba no, nyɛ nea ɛbɛgu awadeɛ but ɔnyae no. So ɔno nso ɔbɛtena ho no asoa nnome de awɔ nso a? Na ɔbaa sɛbi ma lady. Ne gyimi kakraka. Ɛso sene abrosɛe a yɛte mu yi. Akɔhyia ɔbɛrima. Ya ya wɔ neutral ground. Akɔhyia neutral ground. Ma lady me kura hɔ nam pɛ sɛ mbisa agya wusu. Ɔn sɛ ansa na yɛbɛhyia baabi sɛ na yɛ boxing ho. Ɛ nwanwa ne ti wo agya wusu fi hɔ no ɔne matwofoɔ bɛto gu so bu kun wa. Ɛ wusu de mɛtwe kɔɛ. Ɔn sɛ agya wusu no. Mmarima deɛ me se ɛmɛ agya badeɛ no wɔn bɛrima bɛtumi asɔre afiri onim wɔ baa akɔfa nsu kɛseɛ so yɛ gyi akɔpɛ wɔ baa bi kora ne nakasa ɔfo so ɔbaa ne sɛ bra ɔbɛtwa nsuo anadwo de pɛnto akɔ mo deɛ mo se mo. Mane di na asafo ase na madamfo bi frɛ obi wɔ nkran a nkɔmmɔ ano mbɛpie mu awura no bɛpie na krakye ne tɛ overhead no ase hɔ. Wọ́n sɛ wura yi ba no yɛ sei. Wɔso yɛ ataare bɛn? Wɔso yɛ yellow. Ɔhɛ ne time. Ɔfrɛ ne frɛ ne frɛ no wamfa. Ɔso ɔba na ɔyɛ fool di ankɔhyia no. Na ɔhunu sɛ ɔyɛ yɛ sɛ deɛ wamfi. Ɔyɛ wo so yɛ. Wokɔhyia no neutral ground. Ɛna ntɔkwa si yɛ a, agya wo su. Ɛduru baabi a yɛnwere yɛn nkwa ho o. Yamransa Johnson. Na ma Na wo agya wo su sɛ ɔso ne ɔyɛ ɔbaa ne te. Ɛkɛdie bɛ piem. Na kyerɛ sɛ mo deɛ baako nso mu. Woware bi aka ho. Wɔde ahyɛ w'ani. Ah, deɛ ɛyɛ Yehowa ni no. Ah, ma Ɛnyɛ wanyɛ ade. Ɛyɛ obi yere. Eti ma lady. Sɛ wɔsi ɔne n'agyae. Na ɔba ɔba n'adwo. Ɔba ɔba n'adwo nti deɛ yi. Ma lady. Pam nɛ. Ma lady. Ɔba Abiba no yɛ ka n'asɛm. Ɔyɛ ɔno nso yɛ anɔ. Ɔyɛ bofo. Ɔba bɔne. Ɛwɔ sɛ nka yɛtumi keka deɛ yɛpɛ biara de kyerɛ no. Ma no de duru baabi a saa nkwaseasɛm wei, yɛnyae a ɛgu mmaa bi awarefoɔ anim ase. Sɛ abaa a waware barima bɛyɛ wo ho adeɛ. Sɛ mmarima adwuma. Ɛtumi kɔka kyerɛ barima no a. Saa barima no a ɔtakoradi no, ebi ba wei so ogyaa no. Ɔwɔ so ogyaa no akyiri die koraa. Ɔbaa ne ne naked picture da barima foforɔ phone so. Wɔ abere a ne nnɛte dɛm. Wɔne nnɛte dɛm. Wote wei ho yɛ dɛn kyɛ sɛ. Ɔkɔyɛ dɛ wɔ. Mmarima no bi wodwen wɔn ho a. Sɛ dɛm o sɛ gyimi o. Wodwene ho ama no de wonte ase hwɛ. Asɛm a yɛka ne sɛ, Agya wo su apɛ wo. Wowɔ kunu nti, deɛn nti na woanyɛ kunu asɛdeɛ? Na me, me nua barima ni a, mɛba kuro no so abɛpaapaa w'ani so asesa wo nneɛma to agu bɔɔla so. Na wonkɔ a na deɛ ɛbɛsi ansi. Ma no de duru baabi a emu ayɛ o. Mmaa no bi ama sɛbe mmarima no bi ayɛ nkwasea mpanimfoɔ. Ɛdeɛn nti na wɔsɛ abi ba? So wɔtie yɛn a yɛreka akyerɛ Bɛrima adwuma n'abusuafoɔ? nyinaa asɛe. Wo, ɔse, wose na ɔbaa tan bɛn na ɔkɔ? Ɔbaa hɔ tan bɛn a? Monday. Monday Na anɔpa. ɛsɛ awaleɛ na ɔte ase wɔ baabi ɔsan bɛdi weekend. Ɛsan bɛdi weekend. Gay wei. Na bɛrima no te hɔ o, ɛnim sɛ ɔwɔ yere nti ma lady sɛ ɔka sɛ ɛɛ krakye yi sika agya nso nya abotrɛ. Yɛka asɛm no atie wie na wa wano ɔden. Ma lady deɛ meka kyerɛ agya wusu ne sɛ sika no ma lady ɔwɔ sɛ agya wusu gyeɛ. Watwa ne ntorɔ sɛ me ne wo nyem. Ɛhɔ ne asɛm no. Nyem a ɔnyem nti na na ɔde sika akɔma no. Obi yere na wo ne no akɔda no Wode sɛ ɔno na wagye sika, ayefrɛ ne hwan na nankyɛn. ɛkɔgye sika Ma wɔ no de hɔ? ayefrɛ ne nankyɛn. Wonim sɛ obi yere na wo ne no akɔdeda no a, Ma no di. ɔno de ahyɛ w'ani sɛ ɔnyem, ɔnyem na wagyegye wo sika di no, hwan na ɛkɔtua? Ma no di. Agyere abosom na ɛbɛdi asɛm. Ma no di. Na Mese, me deɛ menkɔda saa ka ma no. no di deɛ mate. Ɛnyem a ɔse ɔnyem no, ɛna agya wo nso nim sɛ wanya yere, ɔne no te hɔ nti wonyem de a, Wɔbɛwo ama no. ɔbɛwo ama no. Ɛna kra awuraa no akɔfa telefon akɔgyina ayaresabea, ɛna adeɛ ɛtaa daa ho ɛkyerɛ sɛ Ae. akwadaa da yafunu mu. Mese ɔmo mmienu no, obiara piti ne yɔnko. O, ok. Ɛna wakɔtwa ato fon so, ɛna ɔse paapa ɔdaworo maburu, nyinsɛn na sɛn ma no de hwɛ n'ani asɛ ɔkra ni, deɛ ɔda so hwɛ n'ani. Ɔkra ni na me no ɛmaa no bi wɔ adwen kɛseɛ ma sɛ sɛ wodi agorɔ mbɛ sika no ma lady ebi na awura de ayɛ no nti ma lady ɔbɛpu sika no aba ɔmpu mmra na agya nso mfa nkɔ nkɔtua ma krakye no ɔmpu mmra na ɔmfa nkɔ ma krakye no sɛ aye frɛ ɛnte sɛ agya nso so ɔkɔ srɛ mu ɔno ɔkɔfa na nantwie no ɛso ɔse ɔfa mpɔnkye ne anantwie ana mprako nso de ɔfa no wɔ mpɔtam wɔ a na ɔno ɔkɔ srɛ mu na ɔkɔfa mpɔnkye no a Deɛ ɔwɔ biara no, ɔde bɛto ne maalam anim, na deɛ ɛbɛsisi a, so ɔse bɛ, ɔdi fɔ sɛ awura, ɔtwitwa mpo, awura no agye mi, ɔdi, ɔdi fɔ tie hɛ, di fɔ nya abotere ne tie hwɛ, sɛ woyɛ adeɛ bi a, agya wusu nya abotere, wo dɛ meba agya wusu, agya wusu nya abotere, na wo ne ɔbɛyere, agya wusu nya abotere, malady, malady deɛ meka ne sɛ, ɔho, awura no, adeɛ a wɔyɛ yɛ agya wusu, ɛkɔ ɛne bi a ɛnya no ne sɛ, agya wusu so a, oh. Yɛka asɛm wɔ ano dendenden ne sɛ. Asɛm no fi adi sɛn? Agya Nsu, mo ne ne ntam nte adi sɛn? 8 months ni. Nti nka wasi awoɔ kaafo. Ati 8 months still a w'ani da so di akyire. Oh dabi mi bɛ bɛ sɛ bɛ hu sɛ ɛtoro. Ayɛ ne atwa so ɛ. Ɛna mi kana bɛrima no sɛ sɛ ɛnukurɛ sɛ ɛyɛ fɛn sɛ ɔbaa na yɛ si ɛnfa mɛ kyerɛ no ɔhwɛ. Na mi sɛ. Saa video no mo mmienu no hwan na ɛka sɛ ne yɔnko ntwa. Ɔno na ka sɛ mi ntwa. Opa, opa, ɔno na ɛsi mi ntwa na mi wɔ ni hɔ a ne nan ma. Nti oni hɔ a na nso na wɔhwɛ. Na ma ne di wɔn hwɛ, wɔbɛhwɛ. Ɛgya nsu ɔno adeɛ fɛn ne fɛ o. Ɛna ma ne di wɔn ɔnso ɔba nsi de osie sisi no. Sɛ de sɛ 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 ɛkyɛ ɛkyɛ akyekyedeɛ. Sɛ sɛ ne hu sɛ tie ni. Na sɛ sum nneɛma mu. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Na sɛ tum. Sɛ tum nso yɛ tuntum. Sɛ ɛgya nsu hwɛ a na ne ti yɛ sɛ. Ti wo so saa. Sɛ pɛ nie. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Momfa awura no nto so. TV so koraa n'anim tuntum na hɔ deɛ a ɛne ɛpɔ bi. Ɛgya ɛgya so di late na ofun ne sɛe a ɔho ofun ne sɛe ne kɔ pie baabi a. By by sɛ ɔho sɛ bɛyɛ a nkɔbɛrɛ de tɔn o o bɛma no frɛ mi sɛ ɔbaa no se ɔma tra pɛnɛ. Mama lady ni kwase kɔ sɛne ma ne kunu koraa so. Ɔnsɛn de ma obi a o. Ɔmfa ma obi a. Kyerɛ na ɔde kyerɛ na ne kunu no so ɔmfa ma na ɔse da. Kɔ use force but ohun sɛ. Na ne ho ɔdɔ bi okirim nantwie to kɛm wobɛtumi no eti malady awura no telefon yi a yɛfrɛ no no adeɛ a na wɔ so wɔyɛ no sɛ malady ɛwɔ mu sɛ waware sɛsɛ ɛbɛtumi ama atiefoɔ no ahwɛfoɔ ate aseɛ sɛ sɛsɛ wɔama agya wusu ahu sɛ awadeɛ ndɛ wɔ hɔ biem ɔsɛ awadeɛ no agu fa agya wusu akɔpɛ adufodeɛ wafa baagu nyim na wɔ so wɔnyim no a wɔma agya wusu hu sɛ menyim yɛ wɔtuatua sika no malady wazan no Ɛyɛ criminal wabu agya wusu afa so eti my lady wɔse ɔkɔpɛ anka ɔkaeɛ no ɛnka so ɔnkɔpɛ ne sika my lady wadaroma mesrɛ wo ka kyerɛ agya wusu sɛ deɛ asie bia no ɔmfa nkyɛ me na ɔnya abotrɛ me bɛ agya wusu deɛ asie bia ɔmfa nkyɛ me menyɛ biribi saa biem na wogyina afidi kɛseɛ so sɛ ɔnkɔpɛ ne sika my lady na ɔnkɔpɛ Agya nsu kɔ srem akɔpɛ kɔ srem agya nsu deɛ tie wie agya nsu agya nsu deɛ tie kɔ srem na kɔpɛ maladi ɔkɔfa na nantwie ne ne pɔnkye ɔkɔfa no maladi agya nsu tie onye nipa ketewa wohwɛ fugu bɛfu ɛsɛ maladi hwɛ fugu ɛhɛ agya nsu. Ɛyɛ nkurɔfo bi. Difo. Difo. Ɔnkɔ nkɔpɛ ne sika. Ɔnkɔpɛ ne sika. Awura ne se. Nana sika. Awura ne se. Baabi ɔpɛ bi ɔnfa ne kɔ. Ɔso ɔnfa nkɔ kɔpɛ ne sika. Eti maa lady ɔnkɔpɛ ne sika. Ɛgya wusu. Ɛgya wusu sɛ aduro wɔ hɔ ne ka no kora. Okɔ aduro wura ne bɛkyerɛkyerɛ mu akyerɛ wo. Kɔ ne kɔ mu sɛ. Abraham ayɛ yie. Malady mepakyɛw. Malady mepakyɛw. Wɔn a wokyerɛ ne mu kwan wɔ bɛkɔ. Mekyerɛ no. Ɔkɔ kɔduru pɛ, ka kyerɛ aduro wura no, kyerɛkyerɛm kyerɛ no. Deɛ ɛwɔ mu ɛnyɛ ɔbɛka akyerɛ wo. Deɛ ɛyɛ no so ɔbɛtaa w'akyi. So ɔse kɔpɛ wo sika. Baabi abɛfa abɛnya sika bi akɔpɛ. Agya su kɔ na kɔpɛ. Ama maame frɛ no no, asɛm a na ka mepɛ tia sɛ, oh ɛyɛ nokorɛ, maware ba mistake bi si ma ka megya awareɛ but sɛ abusuafoɔ nka bom, mehu yɛ sɛ asɛm a ka mepɛ tia no, ka megya kyɛ o. Ka me ka me nim. Ɔno a wonim me, game bedi m'atɛm na ɔnim me anapa ka deɛ wonim me. Oh! Ɔma ka ne yam, ɔkɔ hospital saa bosome, ɔbɛpa kyɛw ma twa ɔba ansa na wowɔ, etwa kɔ na wa tutu mi Na wagya osu tumi twa kɔ na abɛgye Bible wɔn. Woba ha yi, yɛn ne nananom na wɔ ha. Na sɛ me kura no me no, wɔn mu nananom edi m'akyi. Wo agya wusu, agya wusu na sɛ me wɔn mu nananom a me ne wɔn nam mɛbɔ a. Me wobɛtwa dwan agya wusu, wobɛn nananom si table yi so. Ayɛ yie. Agya wusu, mabua m'asɛm. Ɛkwan a wode aba ɛbrɛ a aba ɛbrɛ a ne kun faa so no, woafa obi yere. W'ani da wo ho. Maame, bra. Obi aka kyerɛ wo sɛ makɔ wale, me kun ho ni hɔ. Woyɛ aware. Wo ex girlfriend na waba sɛ me ne bɛrima no agyae o, me ne no nni hɔ bio. Woampɛ mu ahu, weekend bi ɔbɛda w'akyi. Ɛna ohu sɛ wo no, obetumi abiiti wo. Eti me deɛ, ɛyɛ sɛ bɛrima no koraa gye w'ayefrɛ. Eti wo nso sɛ ɔbaa no de wo kaa, kɔ na kɔpɛ. Me deɛ si. Yɛnkɔ ahoma so kakra. Audio saba, yɛntie. Sima enum bi na yafei talk show no mɛtra ne mfa second case so ɛnɛ confession so. Na ɛne deɛ ne deɛ sɛ na mpɛ sɛ ɔfa ya gɛ no wamfa ya ne saa koraa gɛ no wanyɛ adeɛ ɛkɔ mu kɔ mu kɔ mu koraa na wanka no koraa nkyerɛ bɛrima no nti na bɛrima no baa ne ho so otumi kaa no koraa kyerɛ bɛrima no anka bɛrima no ɔmba ne ho lady no wanyɛ adeɛ koraa ɔbaa warefoɔ sisi ana deɛ Ɔmo bu awaleɛ ho fi papapapapa wanyɛ adeɛ baako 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 sei koraa bra no ɔnkɔ ɔmbɔ ne dua nku no. My lady good morning patrɔ yɛfrɛ me Adwoa mekasa firi Germany mekyea wabadwafoɔ nyinaa ne watiefoɔ nyinaa ɛnɛ de words of wisdom no a wokaeɛ no ɛyɛ nokorɛ paa Na me mehu me ankasa ma study me ho mehu sɛ sɛ biribi reba m'abrabɔ mu na sɛ meka kyerɛ obi pɛ, ɛkwan a ade no bɛfa so asesa no anaa ɛbɛsɛe no, menhu kwan. Nti mehu no ntɛm pa ara na megyae saa adeɛ no yɛ. Na mehu sɛ megyaeɛ no, biribi reba m'abrabɔ mu, menka nkyerɛ obi a, mehu ara na ade no ayɛ hɔ. Nti deɛ mɛka ne sɛ obiara nhwɛ yie na ɔnkora n'adeɛ bi a ɛho hia no na ɔnka nkyerɛ obi. Meda. Ama akwadaa no, akwadaa no anyini ama bla no nim sɛ ɛyɛ ne ba no no. Ɛwɔ baabi a fɛs paa no wɔte no, mommisa no baabi a no wɔte paa, fɛs no wɔte paa no, ɛhɔ na saa adeɛ no kɔ so. Nti ɔno. Agya, agya wusu, yɛfrɛ wo Saba. Aha, ba mo ano so. Ɔn sɛ no deɛ akɔ fam, mo ano so. Yɛfrɛ wo Saba. Ɔn sɛ yɛbɔ w'apaawa. Saa show wei, wobɛka sɛ obi, ɔn sɛ yɛbɔ w'apaawa. Sɛ. Wopɛ mmaa na wopɛ nkurɔfoɔ because ɛnam kyɛ sɛ mmaa ne nam deɛ ɛnam na wotwitwa no nti. Saa tɛm a saa case wei na ɔka no na menya kora mɛyɛ na nkwasi adwuma. Baayɛ nokorɛ kɔfa obi yere. Dabi mekɔtena kɔnfoɔ bi fie mekɔ ha dan wɔ hɔ sɛ wɔte aseɛ ɛna kɔnfoɔ no kaka kyɛ me sɛ ne sista ba ni bɛtena fie wɔn ho sɛ menkɔ a mete ntem sɛ ɔde sista ba no ma me nti ɔfrɛ mɔ na kɔsɛ dɛm mɔ na sista no te hɔ nti ɔka saa wie bɛna kɔnfoɔ sɛ ɛka me ne sista ɛwɔ abosom no so ɛwɔ abosom so wɔ anwea Abɛtena sɛ mekɔ wuro man. Wo nso sɛ kɔmfoɔ. But wo ani gye abosomsɛm ho. Ti deɛ nti na aba ahyena abusuo anaasɛ wokɔ wuro man. Because wo so wabɔ obi koraa ba kan yɛ ma wotwa akokɔ. Eti deɛ biem. Ɛna wode wo ho bɛtwitwi Roman asɔre kronkron no. Wɔ berɛ a wotwa wo nkokɔ, nananom, yɛgye tom, som wɔ hɔ. Enti ɛbaa saa no, ɛna maame no de gɛn no maa me. Enti ah, gɛn no, wɔde deɛ ne brɛ me a wɔde si bucket mu na de ba. Wɔde ne baabi a wɔde si bucket mu. Nti mbisabisa yɛ ara. Ɔn sɛ you go explain tire. Ɔn sɛ wokyerɛ nsɛm mu. Agya wusu. Deɛ gɛn ne kɛntɛn ma me bi kyerɛ nsɛm mu. Wei nyɛ. Yɛmfa mmienu nka ho. Na agya wusu no deɛ wɔbae na ɔno nso wahia. Wahia paa. Pamuhyɛw good morning. Eh, Shaba, asɛm no a wɔka no, saa na ne suban teɛ. Ma, good morning. Megye di sɛ Nyame adom mo ho yɛ. Ma, papa n'asɛm no a moka no a ɔse obi ne mpena bi ne anekedi ne ho de asɛnde no ɔbaa no wɔ kunu no. Ma, saa na ɛkɔ so. Deɛ mete ho no no, last me kun kɔɔ ɛɛ Kwawu a ɔbaeɛ ne phone so na ayɛ sɛ wakɔhyia ɔbaa warefoɔ wɔ mu a na wa video ne ho gyina washroom avideo ne ho afefe n'ase de asɛnde me kunu ama naked picture no wɔ me hɔ o ma naked picture no wɔ me hɔ. Nti no sɛsɛ nneɛma no a mmaa no bi yɛ no ma infact ɛɛtan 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 papapapa. Pɛ ne kun number na send ma no ɔmpam no mfiri awale ase wɔ ɔbaa wei nyɛ ɔbaa ɛsɛ ɔtena hɔ sɛ ɔwale obi pɛ ne kun number na send ma no na ɔnyaa no one time moayɛ moagye mo anim sɛ moyɛ ahyɛwofoɔ a monyi mo anim mpie na momɛbɔ ahyɛwo na monya nkurɔfoɔ ma mmarima mode nkwaseasɛm na mosɛe wɔn adwuma moka sɛ marriage is a joke ɔn Wontumi nwale a, nkwagye obi kawa. Fa kwasia tena wo fie. Nkwasiasɛm na ɛma bi di no. Mo kam sɛ ɔhene ni yɛ na odidi atɛm. Wɔanya nkwasiasɛm. Awadeɛ adeɛ a Onyame ate ho ayɛ no sacred, kronkron, ɛde ama nnipa kabom. Da bi a mmarima nyɛ o, mmarima nyɛ o, mmarima nyɛ o. Mmaa bi yɛ dangerous. Ɔbaa warefoɔ wakɔgyina dwaeɛ na ɛsɛ sɛ kɔhwɛ na hair mu stretch marks na hair mu stretch mark tantan no a ne kuu no kora kata n'ani di because sɛ ne yere no na yɛakata so no ɔmfɛle ɔbɛsan akɔbie so akyerɛ obi woyɛ bɛrima na wo yere yɛ saa adeɛ no bi a gyaa no gyaa no ɛmɔ ɔsɔfo bi a metuufo ɛnka sɛ nyɛ hwee nyɛ hwee ɔmu in the first place wɔamu sɛ woyɛ bɛrima pam no na ɔkɔtena ne papa fie na ɔkɔ fifi mu nkyerɛ ne papa adɛn ɛdme nkɔ ɛna mekɔ ɛna mekɔ a mekɔ yɛntie mmienu wohwɛ maame panin bi a mekora ɔbɛnyi akyɛ me hmm. Ah, ɔhene, man wei paa mo nyini sɛ mo ɔsɛ mo de no kɔ hospital kɔhwehwɛ n'adwene mu deɛ because deɛ ɔkeka ne deɛ ɔyɛ paa deɛ ɛyɛ dam ne gyimi o wei ɔsɛ nka bɛrima no koraa di nka bɛkye no srɛ ɔsere wɔ studio ne wo nkeka wo nyinaa no wanya bɛrima ɔɔfo na nka me a mete ha yi a mɛmehwɛ tv yi ɛna nka wo akɔdi me yere na wo saa so keka saa nkwasi asɛm no a na ɛsɛ nka me ho ka nyinaa atu nka wei mɛgye ne 2 billion Megye no tuo bi a, ɔde me yere wakɔbɔ adwaman, ɔde mepɛ m'adeɛ na mate 200 na mede abɛtua wo ka no a woreka no. Enti hwan na ɛbɛbɔ ka? Wagyimi dodo, monka nkyerɛ no ɔngyae gyimi. Ɔba no ɔne no. Mampakyɛw good morning I hope sɛ mo ho ye Mampakyɛw o Agya wusu yi ɔte hɔ nyinaa mo ka sɛ ɛwɔ sɛ Mo ɛɛ girl ne kun no kɔ gyae girl no nyinaa ɔrebɔ ne tiri nko ɔreseresere nti deɛ girl no reka sɛ papa no repiapia no sɛ ɔnkɔ na ɔnkɔgyae ne kun no megye di ɛyɛ nokorɛ papa no ɛsiane sɛ girl no angyae ne kun no asisi a girl no ne ne kun akɔyɛ baako no nti na papa no pɛ sɛ ɔgye ne sika firi girl no hɔ no moka sɛ ɛɛ wo ne Ɔ girl no yɛ wakum a nka abɛkɔyi ne nneɛma agu bɔɔla so nyinaa wɔɔseresere bɔ ne tiri nko wɔ nipa. My lady good morning mpakyɛw me din ane Joel ahenma kɔkɔbɛn na mede wo adu my lady abrantɛ yi wanyɛ no yie sɛ bio sɛ obi a ɔbaa wakɔ ware wo na wo seɛ sɛ bia ɔbaa no sɛ ne bɛma nyɛ so ɔkɔ ware ne bɛma wu so ɔno na akɔ ware sɛ ne bɛma wu o sɛ ne bɛma nwu ɛno so ɛfa wo ho Hein nka me dɛ nka me nkoaa dɛ sika no wɔngya ma no nka because ɔdi nkwaseasɛm ɛna ɔbaa no nso mmaa bi nso te saa sɛ ɔmo de ɔmo sɛbi sɛbi ɔmo twɛ ɛɛ ɔmo akɔsi akuma no bɛdidi Ɛyɛ, nso ɔbɛkɔ kɔ ɛyɛ, wie ɔmo ani. yɛbobɔ ba me soɔ no so. Yɛnka nokorɛ nkyerɛ nipa. Ɔbaa a wo ne no redate, waka deɛ ɛwom sɛ manya barima a mekɔware no, wakɔyɛ ayeforɔ no, ka it ends there. Because ɔbaa no nim sɛ barima no ho nni hɔ na ɔno ade ne ti akɔkyɛ mu. Eti kɔkɔ koraa na ɔbɛkeka biribi kyerɛ wo a, yɛpam no. Woayɛ w'adwene sɛ woahu sɛ barima no ho nni hɔ nti, wo na wotadua wa. Wobɛdi asɛm. Woasan anya akokoduru abɛtra sɛ ɔbaa no ascam wo, yɛnkɔgye sika ma wo. Na mo saa mmaa awarefoɔ a, mo deɛ mose mobɛgye kawahye na mobɛbɔ adwaman, Onyame bɛtua mo ka. Mobɛbrɛ papa. Mobɛbrɛ. Mmarima ɛbrɛ. Ɔbarima bi bɛnante saa, ɔkɔpɛ besea. Ɔse ɛnnɛ deɛ me yere ne me mma bɛdie nti. Ɔbaa kɔ a ɔse ɛnɛ me mma deɛ me mma bɛdie. Mmaa bi yɛ very wicked. Wɔn yɛ very wicked. Ne ko atu kwan na wafeefee ne ho ɛde sɛnde bɛrima foforɔ. Awaleɛ no a wote aseɛ no mpa a, gyae na ɛwɔ mu. Moyɛ abayifoɔ na mobɛbrɛ agyerɛ mo sesa. Asawefoɔ mmaa binom a mohyehyɛ gɔn ɛduru Kwasiada a yɛne mo nyinaa na ɛkɔ asɔre. Onyame ahu mo. Nyame bɛtua mo ka. Bra yɛnkɔ. Ɛnneɛ wei deɛ wohu so nsa borɔbɛ. Yo, wo deɛ wo deɛ ane sɛ wotwa nam na nkwase wotwa. Nti gya nkurɔfoɔ yerenom akyiri die. Na sɛdeɛ wotwa nam no deɛ mmaa deɛ nam no deɛ wɔn ade bɛba sɛ fa wɔ mu. Mmaa ni ne nan ɛnam. Wɔn ade bɛba sɛ fa bɛwɔ mu. Enti woannya deɛ woyɛ no a, bere papa sɛ wotu wadi aduru a, kuro bi wɔ a kuro bi toa so. Kuro bi wɔ a kuro bi toa so. Na ɛyi ɛɛ Nebuchadnezzar kura wawu. Why? Nebuchadnezzar wawu. Why? Mo deɛ mo fa second case ni mìíràn mi. Na deɛ wotu akyi wobɛ wobɛ ma ne bɛ kyi ya. Fa wɔ mu aa. Ayɛ padua. Ne twa nam ne twa nam yamadeɛ kotodwe tiri ho ɛne tintin na fɛ di ma. Wode sika ato ho. Yo. Sɛ hyeehyee. Yo. Na kuro bi wɔ a. Kuro bi to aso. Ɛtoa so. Case number 2. Ɛnɛ confession wɔ hɔ o. Eti yɛ yɛ pɛntɛm paa. Kwame Fosu. Obema foforɔ. Ɛnso de ɛnso de wom. Ɛso ɛtwe mpena. Ɔkɔɔ. Na afei nyinsɛn bi baeɛ. Na nyinsɛn no baeɛ no, ɔkɔka kyerɛɛ obema baako no. Na ɔkɔka Ada kyerɛɛ. Abigye no ɔbaa abɛwura table no ase anaa? Watena ase. Na ɔkɔka kyerɛɛ obema baako no. Obema baako no tu anamɔn ne no kɔɔ hospital kɔ kyɛkee time adi. Na time adi no, ɔbaa no kyerɛɛ me sɛ time adi no ɛne time a obema no daeɛ no, na obema no sɛ ɛtwetwe ne ntanta. Ɛha nti wɔn tena ase a na wɔn ɛreka asɛm no. Nti mmerɛ a wɔn tena ase a wɔn reka asɛm no, ɔbaa no sɛ obema no sɔleeɛ. Na ɔbarima no sɔreeɛ no, ɔkɔhyiaa ɔbaa no abusuani bi. Ɛna ɔne no gyina hɔ, na ɔne no gyina hɔ rekasa no, na ɔse, Nyinsɛn wei deɛ, hwɛ no wanyɛ. Na wɔne ɔbarima bi a ɔte serious ɛyɛ me nyinsɛn a, nti hwɛ no wanyɛ. Ba wɔn kɔtena ase a wɔreka asɛm no, wɔn bisaa no sɛ wɔdiiɛ anaasɛ wɔanni, ɛna wɔn se, ɛna ɔse wɔdiiɛ. Ɛna ɔdiiɛ deɛ adeɛ a wɔde maa no. Eyɛ mo asɛm abɛ ɛɛba so Ghana. Yo. Nti ɔbaa no. Ɛsɔnsɔrɔnsɔ mi di kwadu sa. Ɔbaa no ɛsan ka kyerɛ me sɛ na ɛyɛ yɛtete hɔ sei ne kunu na ɛyɛ wo mɛfa sɛ ne kunu na ɛyɛ wo ɛna wote hɔ ɛna akwadaa no ɛte ha ɛna ɛyɛ me bra ɛso ɛte ha. Deɛ ɛkɔbaeɛ ne sɛ ɔbaa no nso Ɛsɛ kɔ nam ha na ɔhwɛ ɛyɛ yɛ me ansa nti ne kunu no hwɛ ɛyɛ me bra na wahwɛ akwadaa no ne kunu no hwɛ ne me bra na wahwɛ akwadaa ɛna ne kunu no pagya ne mu according to girl no girl na ɛka o ɛna ɔsɔle wei ɔsi ne kunu no sɔle yɛ ne kunu no sɔle yɛ na ɔkɔɔ dan mu na ɔsi dabi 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 ɔhwɛ a akwadaa no nyɛ ne ba na ɔhwɛ a akwadaa no sɛ wo bra akwadaa no sɛ me bra nti ebio no. Wɔsee ɔbaa no sɛ, Na me bra gyina hɔ, ɛna ɔno nso gyina hɔ, na ne kunu gyina hɔ, ɛna ɔka sii me bra anim pi sɛ akwadaa no nyɛ ne ba, na ɔsɛ me bra. Enti ɛma me tutuu anammɔn kɔbisaa me bra sɛ, Sɛnea ɔbaa no seɛ nie? Ɛna me bra nso dii ho adanseɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ɔbarima no aka si n'anim da. Enti ɔbaa no san ka kyerɛɛ me sɛ, Mmere bi, ayie bi baa, last year ayie bi baa wɔn fie, obeema no ne no nyaa ntawantawa na ɔkaa se ɔhwɛ a akwadaa no da mu soronko nti ɔbɛkɔ akɔyɛ DNA. Akwadaa no wanya sɛn? Wanya 17, 18 years. Na wawɔ mfie sɛn? Mewɔ 38. Ɛnea wofaa wo ba ntɛm papa. Hey, wofaa wo ba ntɛm papa. Me nana bi a na ɔwɔ hɔ. Ɔsɛ ɔyɛ a na wasoma wo. Ɔba akɔkora no, ɔsɛ kɔtɔ adeɛ brɛ no. Difo. Wokɔtɔ wokɔtɔ pɛ woyɛ bɛrima onu abisa wo ɛɛ danfo bra wowɔ mfie sɛn woka ɔse nana bi a mewɔ 15 ei dunum sia ei ɛne ɔbɛfa ɔba akyi wo ti ɔno baabi a waduro yɛ sɛ ha ne sɛ ɔbɛwu ama nkura bɛdie na wabisa yɛ danfo wowɔ mfie sɛn nana mewɔ dunsia ei ɛne ɔbɛfa ɔba akyi wo paa wokyere no sis nti wote firi wo mfie mu awoe na awo mfie sɛn 20 years ayo toa so ɛ my lady eh, mewɔ hɔ ɛna ɔbaa no ɛsɛn me nkwadaa pictures bi mm. ɛsɛ menhwɛ ne yie mm. nti ɛma me tu ho anammɔn ɛde sɛn ne me sister mm-hmm. ɛna mekyerɛ me sister sɛ ɔnhwɛ picture no yie Me sister nso frɛ me kyerɛ me sɛ ɔhwɛ pictures pictures no a akwadaa no sɛ yɛn abusuafoɔ no bi. Nti ɛma me frɛɛ ɔbaa no kyerɛ no sɛ sɛn na me sister seɛ. Nti me si so pɔ sɛ akwadaa no ɛyɛ me baa. Nti ɔbaa no gyinaa phone no so saa na ɔkyerɛ me sɛ me mmra no asɛm bi ka kyerɛ me. Ɛma mitutuu anammɔn kɔɔ ne nkyɛn. Deɛ ɔka kyerɛɛ me ne sɛ, ne kunu sɛ ɔbɛkɔ akɔyɛ DNA, na ɔkɔyɛ DNA na akwadaa no nyɛ ne ba a, ɔde m'adeɛ bɛbrɛ me. Me nso menyaa ne nteaseɛ. Nti ɛwɔ mu ara ɔbaa no ma mehuu sɛ akwadaa no yɛ me ba. Ɛma ne bɔ akwadaa no din a ɔde wɔ sukuu mu ma me kɔhwɛ akwadaa no. Etwa bi. Akwadaa no a yɛamfa no ama wo no a yɛde no ama obi a saa tam no yɛ sɛ akwadaa no yɛ ɔba na akwadaa no wɔ mfie sɛn? Saa me saa tam no me me deɛ me me na mennim ho hwee. Last year na ɔbaa no ɛrekeka saa asɛm yi akyerɛ me. Ɛna wo nso w'ani agye ho na wodi akyire woanya ba a wanyini nyɛ saa? Ka sɛ. Nti deɛ ɛkɔbaeɛ ne sɛ. Eh, me so me kotwa pictures me akwadaa na mede sɛndee no nti da bi a mekɔ sukuu mu biara no meka kyerɛ maame no maame no so ma wokɔ akwadaa no sukuu mu ɛkɔyɛ dɛn mekɔsra no sɛdeɛ yi ah ɔbaa no adi nyinsɛn no akɔma bɛrima foforɔ a ɔne ne te akwadaa no nim sɛ ne papa nie mm. ɛna ɔbaa no atwa ne ho sɛ ne kun sɛ akwadaa no sɛ no sɛ yɛbɛka asɛm no yɛnka sɛ wastate sra akwadaa no yɛ a mo ha adwene o anaa wonim sɛ deɛ woyɛ no akwadaa no kɔ emotional trauma sɛ sɛ akwadaa no ɔhunu nipa korɔ ɛyɛ ne papa ɔyɛ ɔbaa anaa bɛrima ɔyɛ ɔbaa mo ankasa no menim Ghana ha no menim deɛ ɛgyegye mo ka sɛ me deɛ mɛka no kora kyerɛ wo papa wahyɛ spɛs yie mɛka no kora kyerɛ my lady nti eh, wahyɛ spɛs a wokɔ waseɛ yie no mɛka no kora kyerɛ eh, Mesɛnde akwadaa no so sika nso a, Wasate sɛnde sika nyinaa. Mesɛnde sika ma ɔbaa no, ɛma mebɔ akwadaa no di sɛ fa sika wei ma me ba no. Ɛma no so de ɛma akwadaa no ma akwadaa no da m'ase. Na akwadaa no deɛ, wɔnim sɛ ɛyɛ me wɔfa. Ɛyɛ maame no akyerɛ no sɛ ne wɔfa ne me. Ayo. Ɛneɛ saa. Nti ɛma. Wo no di a wodi akyire no me no ɛyɛ m'abufu. DNA na ɛsɛ wokɔyɛ anaa wakɔyɛ? Nti dabi my lady. A wasate tua ho. My lady mpatsɔ me kasa ba. Eyo kasa ba. Ɛmi so mi kasa nhyia wo. Deɛ ɛkɔ baeɛ ne sɛ metu ho anamɔn ɛkɔ ɔbaa ne ɛnana hɔ ɛkɔ kaa asɛm no nyinaa kyerɛ me na ɔkyerɛ me sɛ mɛte ne nka. Okay. Meyɛ yɛ a mante ne nka. So mante ho hwee. Ɛna eh, mesan frɛ ne maame so. Ne maame so sɛ ɔreyɛ adeɛ ɔbɛfrɛ me no so ɛbɛsi nnɛ. Wante hwee. Nti eh, mekɔfrɛ wei, me papa so frɛ no. Me papa frɛ no ɔsɛ ɔmmra ne yɛnni nkɔmmɔ mm. na sɛ na ɔbɛhu asɛm no aka. Ɛso ɔbaa no amma. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ ɔfrɛ me maame so. Ɛkekaa nsɛm pii frɛ kyerɛɛ no. Na nsɛm no a ɔkekaeɛ no, ɛna me maame sɛ, wɔn deɛ wɔnnim deɛ ɔreka nokorɛ. Nti deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ wɔbɛme akɔ ɔsɔfoɔ bi hɔ na yɛakɔhwɛ deɛ ɔreka nokorɛ. Ɔse yoo. Anaase yɛbɛkɔ akɔyɛ DNA. Wɔse daabi daabi maa daabi daabi. DNA deɛ ɔmpene. DNA deɛ ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛpene. Ɔbɛpene. Because me magu n'anim ase wɔ kuro no so. Enti maba ha sɛ mommoa me na yɛnhwɛ se deɛ ɔbaa no ka se akwadaa no yɛ me ba no, ɛyɛ agorɔ na ɔdi anaa se ɛnyɛ agorɔ. Ɔbɛ start kaa sɛ akwadaa no yɛ ɔba no, wa wo check ɛ, wo sika sɛn na akɔ mu? Oh, oh ɛnyɛ mɛfa no sɛ okay, mɛ mɛfa no sɛ 400. 4 million. 4 million na na mesan ɛma no wei. Mede aduane kakra sɛnde no. Bla, adɛn wonni ba? Mewɔ ba. Wo haw ne sɛn? Ɛyɛ de ade a? Ɛyɛ deɛ paa? Ana ɛyɛ wo fɛ sɛ abaayewa a wanyin? Waka kyerɛ ne sɛ akɔdaa no ɛyɛ ne ba. Nti wo kun sɛ ɔbɛkɔ akɔyɛ DNA, ɔkɔyɛ DNA na akwadaa no yɛ berɛ a ne ba ɔde n'adeɛ bɛma no. Ɛma seesei woama ɔne akwadaa no kura nya anyɔnkofa a ɔtumi kɔsra akwadaa no wɔ sukuu mu. Afei aduru dindin mu no wopɛ sɛ wosan dwane asa asɛm no a wokae woa na wokaeɛ woboa ɔmaa no so mmara wɔ mu. Enti sɛ woanya akɔka kyerɛ no sɛ ne ba no ne deɛ. Ɛnɛ no nso yɛ torofoɔ papaapa. Nyankopɔn na ayi me afiri wo Kyerɛ sɛ, woyɛ torofoɔ ankasa ankasa ankasa. Wonyɛ wo nipa papa. Wonyɛ wo nipa papa. Berɛ a Takɔnfoɔ no mfiri fa, ɛyɛ ne papa no no. Ɔfa Takɔnfoɔ no a ɛyɛ classmate papa no, ɛyɛ ne papa no no. Anaa ɛyɛ ne wɔfa no no. Woyɛ nimguaseɛ nipa papaapa wo. Hmm. Enti Lidia, seesei no, hwan na edii kan kɔka kyerɛɛ ne yɔnko sɛ akwadaa no yɛ obi ba? Wo na wokɔka kyerɛɛ braa no sɛ akwadaa no yɛ ne ba anaasɛ braa no ara na ɛsɛ akwadaa no sɛ ne fie nipa, enti ɔbɛgye no? Ɔno, ɔno na da biara ɔka sɛ ɔsɛ akwadaa no sɛ ne fie nipa, na ɔka a na me nso maka kyerɛ no sɛ, o, na wosɛ me ba na me ne wo hema no kɔ a mɛkɔyi, wakɔgye aduro aba ne wayi no. A akwadaa no mu baabiara fi asosɔ me ma nso sukuu ntumi nkɔ yi ma akwadaa no mu baabiara fa yɛkɔ sie no. Ɛnɛ deɛ wobɛka sɛ ɛnyɛ nokware. Bible kita wo. Bible kita wo. Ɔsɛsi wo wo memfa nkyɛ wo da wo wo ade a wayɛ memfa nkyɛ wo wiase Enti seesei Lydia DNA no Lydia DNA no wobɛyɛ anaa wonyɛ? Ma me nyɛ. Ah dabi mmara bɛma ɔyɛ. Ɔde kɔ kɔɔto sɛsɛ a yɛdi n'akyi kɔ kɔɔto a yɛbɛhyɛ wo ama wayɛ. Oh, sɛ ɔno gye di sɛ akwadaa no yɛ ne ba nko adeɛ wontumi nka sɛ wonyɛ wo mmara. Saa asɛm no a na me mesrɛ mɛfɛ no sɛ me maame dɔ paa nka me ba no m'akyi no na ɔnka na saa asɛm no maa mpakyɛ bisa no sɛ ɔwɔ Lydia Lydia Deɛ ɛdi kan, akwadaa no nyɛ ne ba. Ɛyɛɛ dɛn na ɔne akwadaa no tumi nyaa ayɔnkofa a woka kyerɛ akwadaa no sɛ ne wɔfa no no a ɔtumi kɔ sukuu mu kɔsra wo ba no? Ɛyɛ dɛn na berɛ a ɔnyaa saa kwan no? Me ne baa ha, me ne baa wɔ kurom hɔ a merekɔsra me ba no bɛsu sɛ, ɛna wo so o, wobɛ, wobɛ me akɔ, wobɛ, woba wɔ fie, me nana no nyinaa wɔ hɔ na ase bɛ me akɔ, na me se daabi, na me bisa sɛ o, sɛ ɔkita moto nti sɛ ɔbɛkɔ a me ne nkae, ɛnyɛ bɔne so na me ne wo nyinaa na yɛkɔɔeɛ. Saa time no a saa time no a wo ne no kɔɔeɛ no na wa wanya adwene bi sɛ akwadaa no yɛ ne ba? Oh, na wɔne yɛ wɔne me yɛ rough ne me sista no nyinaa yɛ rough koraa ɛnyɛ serious ase. Ɛnyɛ rough biara sister ɛkwan bi so no wo so woammoa o wo so woammoa because nipa no sɛ nyɛ ne ba adeɛ a wogyegye n'anim. wɔne akwadaa no anim ayɛ dɛn? Wogyigye n'anim akreti bond bi ama ɔne akwadaa no ayɛ dɛn a yɛsɛ waka kyerɛ akwadaa no sɛ ne wɔfa no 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 asɛ kyerɛ sɛn? Akwadaa no wɔ ne namba. Na first no. Na Deɛ frɛ akwadaa no bisa no. Na first no na akwadaa no frɛ. Cause akwadaa wanya 20 years de wanyini. Na first na akwadaa no frɛ. 18 wanyini. Na akwadaa no no fɛ. Ma ɔsɛ akwadaa no yɛ 20 years. 18. Ɔnyɛ 18 mpo. Ɛkora wanyini. 17 18 17 18. Ɛyɛɛ dɛn na seesei na otumi ne akwadaa no kasa wɔ sukuu mu hɔ no? Lydia, ɛyɛɛ dɛn? Wo ɛdeɛn na woka kyerɛ wo ba no nti a yɛmfa no sɛ Lydia tie o. Tie, tie, Lydia. Wo deɛ tie, tie me kakra. Lydia, tie me. Wo ne obi, wo ne obi akɔ sukuu mu sɛ mokɔkyea wo ba. Mokɔɛ no introduction bɛn na woyɛɛyɛ ɛkyerɛ wo ba no fa berɛ yi ho? Manyɛ introduction bia. Ah, ɛno ɛhɔ deɛ manyɛ hwee but yɛbɛduru yɛ na akwadaa no frɛ no sɛ ah ma na ɔbaa no a ɔno a ne dɛn no no na me sɛ wɔ wo ɔfa wo ɔfa ɛɛ wo ɔfa saa na me ne kaa no kyerɛ no ɔsi yie wate. Ah, nti kyerɛ sɛ wo ka kyerɛ ne sɛ akwadaa ne wɔfa no no. Ɛna ɔno ara bra no de ayi ayi kwan a ɔsɔle a na wakɔ sukuu mu ɔsɔ ɔkɔkyerɛ no. Asɛm bɛn na watɔ dɔko akɔma akwadaa no. Wosan nso sɛ akwadaa no wɔ sukuu no a na wowɔ de akɔhyehyɛ nkurɔfoɔ nsa sɛ ɛyɛ wo ba nti biribi hia na wɔmfa ma no. Ɛna ɛna ade no kɔhyɛɛ sukuu no mu hɔ. Yoo nti wo deɛ wo se DNA no nya deɛ abɛyɛ. Yoo yɛda ase yɛtie o. Eh, recording bi ɛwɔ hɔ a ka mepɛ sɛ mo tie. Ah yɛbɛtie paa. A ɛyɛ ɔbaa no anum kasa. Yɛntie. Yɛde kɔgye akwadaa wɔnya 18 years. Susuampa sɛ sɛ yɛ ɔba a, ɛnka dɔko na ɔsɛ ɔtɔ de kɔma no. Ee sɛ neɛ deɛ ɔwɔ dɔ nsɛm. Ɔma de nyina sɛ dɔko deɛ sɛbi sɛbi mpɛ duasa. Yɛfa dɔko nkɔsɛ sukuu. Ɛna 4 million nso na ekuta ɔde maayɛ. Wata aseɛ? Ofosu, me deɛ kakra mbɛtumi aka akyerɛ wo ne sɛ, wo mma na Nyankopɔn ayɛ adom a ɛsɛ wɔ mma sɛn? Mmienu anaasɛ mmiɛnsa? Wowɔ mma four. Berɛ a ɛno adi aniberɛ no. Wate aseɛ? Tena ase na woyɛ saa de problem akɔto girl no ekunu ne ɛne girl no ntɛm. Wobɛyɛ saa ma biribi asi. Wobɛyɛ saa ma ntɔkwa bi asi. Wobɛyɛ saa ma awadeɛ bi agu. Agugu awadeɛ no ama. Abere bɛduru mmerɛ bi ebi yɛbɛyɛ DNA kura no malady. Nso sɛ wɔnyɛ DNA. Oh yes. Malady ebi ebɛduru mmerɛ bi na DNA kura no ɔnka. Ɔn because wodi kan ne kɔɛ. Ansa na nyinsɛn ansa na nyinsɛn no reba, wodi kan ne gyae kɔe. Ansa na nyinsɛn no reba. Enti time bɛn na wokɔɔ yɛ a, time bɛn na asan ne kɔ gɛ ne kɔ da yɛ a, wonyinsɛn. Wo kyɛke, kyɛke nneɛma. Kyɛke nneɛma. Bra, nneɛma bi wɔ no ma yɛnto yɛ bo ase. Because nko. Yɛntie voice koro no. Hello. Ɛhefa na ade wo phone akɔto koraa? Wose dɛn? Wɔ wo phone akɔda he? Ɛɛ me meyɛ ayi na wo deɛ no ka teɛ nti me ma hu. Ɛɛ but asɛ kasa wɔ wo phone mu. Ɛɛ wo kora adɛ wo kɔ ana? Dɛ me kɔ Kwatia. Tuti kaa mu. Mese mese me nam kwan so a me kɔ Kwatia. Ah, wo sɛ waka wo dɛ sɛ 10 years de yi w'ani. Yɛbɛhu kwan a yɛbɛfa so. Mempɛ sɛ obiara bɛte. Ah, obi ɛnyɛ deɛ obiara bɛte. Obiara ɛnyɛ obiara saa na ɛbɛte. Ɛna mekyerɛ wo sɛ ɛɛ mempɛ sɛ ɛnka me no mmienu tiri mu pɛ. Saa. Na ɛka mmienu mmienu tiri na woyi fa me ho a na meyɛ no dɛn? Meyɛ dɛn meyɛ dɛn mese mempɛ sɛ menya kɔɔ bi a sɛ woakɔyɛ kompram bi anaa biribi sɛ obi frɛ me bisa no. Ɛɛ ndeɛ ndeɛ sɛ ma ne saa baa ɛsɛ yɛ gu kwan yɛ bɛfa so a so case yɛ bɛ solve. Because ɛɛ because tie ɛma ɛma sɛ obi bibi akɔ akɔdi obi ni obi nkyɛn. Wote wote deɛ mɛka no. Ɛna me nti me me mekyerɛ wo. Nti wopɛ a brɛ hu kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛ yɛbɛ solve case no. Nti 10 years na woka no deɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛyɛ yi. Yes. Ose. Ma mente hwee na me ne nkosi awiei anaase dɛn? Ne nkosi awiei anaa? Nkosi awiei. Ɛnkyɛ sɛ kwan a wobɛfa so a wobɛhu ne wura no sɛ sɛ wofa so anaa ɛsɛ yɛfa so. Oniwura, yɛdi a wodura wodura na wafrɛ me a mehu kwan a mɛyɛ bɛfa so wae. Na ɔse. Nti memmlɔke wa ha. Ɛmmlɔke me. Me me hu ne sɛ asɛ girl no nyɛ serious asɛm no akɔ asɛ girl no di agorɔ ɛna wei nafa ne serious sɛ obi sɛ twɛn na akora no di 10 years a na waba abɛka ho asɛm saa tam deɛ no wadi sɛsɛe Ɛdaa w'aso, me mmrɔko wo anaa? Ɛna ɔse daabi ɛmmrɔko me. Bra, asɛm no deɛ sɛ wowu no woyɛ convince sɛ wo ba a ɛyɛ DNA ɛna ɔno nso so ɔnkɔ nti kɔɔto no bɛba mu. Kɔɔto hyɛ ne deɛ a wobɛyɛ. Sɛ wo se still a wobɛdi akora no akyi deɛ a ɛneɛ wokɔ na ɛyɛ wo ba a ɛho ka biara na watua. Di fɔ brɛ mu. My lady, nti deɛ na meka akyerɛ no no, seesei Nyankopɔn ayɛ adom, aberanteɛ a wowɔ ha yi, Wowɔ mma mako mako nnan. Adɛn? Ei! Ɛde anibere no. Wonuru baabi a, ɛna wo fɔ, ɛna woayɛ adeɛ o. Ɛnan, wo saa akɔgye obi deɛ baako. Amena ka num, nanso ɛyɛ wo dea deɛ a wobɛtumi agye. Na mmom hwɛ nkɔdaa no a wɔn wɔ wo nkyɛn no, menka sɛ wonhwɛ wɔn o, wohwɛ wɔn, ma wɔn ani nkɔ wɔn ho yie ansa na ɛbɛduru mmerɛ bie no, ɛwɔ so a ɛbɛba. Sɛ sɛ girl no se, 10 years time, enti sɛ ɛyɛ wo dea a, ma no deɛ ɛdeɛ ɛbɛba. Ɛbɛba paa.